no tumfo opem so otikokko so twempini okasa no ma tutu ontoma sasese wotio nana Krobea am on fire kajagum na yetio Pramoato adehye ebre aso ensama yabobo no yatudi kase awiabri yade ebasomo shane nsoma me se aha eyewo election warehouse aka enefua no enum na yade abato no ahyehye so enunti ene awiabri kase boni nyina da ene ensentrofo doctorfo nursefo ene won bebo ban wa abato yi mu ene special vote ne koso nti no yankase boni nyina da emu nsama hodo ne yebekwa tetefo ne so na ya frankrofo na ne ekoso wo the various polling stations no yatumi akwafa de ekoso no ede abramo ansa na no yamfa seda ema boafo a wo boye chidom na yakenka ensemi ede amamo vitamin se wo pa no de kama pa dia eno ane vitamin ko wo ba Ghana emfia dronu nie yanomanu abesi sabre yanti asembo ni biada enti wunya bia eye da bia mekase we cafe bia nim vitamins ne so ne minerals ne wo mu pa calcium omega 3 6 and 9 ni nyina da ebi ebom wo pesoya choco banana na strawberry ni nyina da ehemu mase twom ba bia dia tonton no de bobura ho na kase wo pe vitamin ko jijibi bubobi wonom nso an gwan ko hye ba bi na anom esiesie nkwada ya mbofra ne yie enu ntino ma kwada ne bi na hyehya kwada no na mbobɔ no na company bi de ababa dan yesa wo pa kyerɛkyerɛfo emoma kwa US abrochi memma kwa kyerɛ de wobetumi acha physics na chemistry na wo ye degree holder de ne na wato di wado kwa US abrochi memma kwa kyerɛ de enemanim ya wo frɛ no ahyasea eyo particulars ne ho adwuma no de watu fa akwa bi manso abrochi memma kwa ye adwuma US nso no de wo nti ten mebo namba no na se wuginam sanso na wo penanis mo ambe nkwada hwefie construction workers plumbers welders electricians emoma ko Romania mani mu akwa ye adwuma enti wutie mi no wani gye ho a ahoma ne yam yensa mebo na wo bo na wafrɛ 0244 213187 and 0276 221939 and 0273 635 765. Perfect series books no so ewa dwaman so abusia we no ene free SHS aba se wan pengoma we bia ma oba na nkenkan a eno ana obetwere nso hwe na wie na agato na nantanante ya wo pe school e de amo abofra na se wo ma no ngoma we be kenkan na otwere nso hwe na wotwere otwa no otwa ne yie ekoba ne sa computer placement ne ba ohuni asem bia wonya bi kɔ e ma sumdwe mapa e ba fie ngoma we ene ngoma sua so e na jatum ya na kade ne stamp aboso onya bi ma mofra ne kenkan ya oh how one mo enti en ntem ne kopa bi JHS 1 kosi JHS 3 ngoma hodo ni nyina bi wa dwaman so ya wo kwa obenya bi na abofra na kenkan e ma ne ngoma sua ho nsem akonkan KG1 ekosi KG2 ngoma hodo ni nyina benya bi numeracy language and literacy aware our people no creative art phonics computing coloring and writing ni nyina wo de bi abadwaman so na wo mo na set mock exams midterm exams na fe terminal examination hodo nyina o kwaso ho mo be ma wo enso hwe anase questions ahodo ni bi na won so da koso mofra no ahoden ahwe aputoja kumase ha wo ben station hono sanso na akra danso my first stop wo behunu wonom e wo hono 0243299938 and 0540755465 ya homa wo fra wono beje osuna bibia koso election warehouse we no afri ase dada ene dai wona obeye adwuma e de aboa abato komisa eye eda eto memenda no wo mo afri ase a wo to aba na sene efiri anopa no eba na Captain Koda tenase no report dodo na na eba dwumadie no na efiri ase no se memene da be da efiri feda nwume enti se 7th December no abato ho nsem de twa fata se wote no wo behunu sene no masi kwa hwede sene efiri ase eneda yi ede koma fidie ni na hanom na de tofom bia otek 102.9 kasa fidie ba makase yi so ne efra abato ho nyina ye de ba abesomwo Samufuo panyini eye ofa John entry bosia kolabo papilo ene boye chidom na enne election warehouse nkrofo kokromechi na kasa enu ntino yakwakofa emu ensam no ede abremo yani ayaba bashom awiabri eye mienu midin mami anjwa nyantatando meni abrewa ba Kofi Chumesi Afrika siano emu ensam eni Otek FM 102.9. Don't touch that dial. Eja enyaba bedru ye bomamanie se wamwa
December da etoso enso yakwa batwo so brebinti won bebo adwuma ade aboa ma bibia da toto yie nti won tumi ko lie enkoto abani bi no ene na won mo eto won mabade a enya sem keto akura na enu a batwo kwa misansam trofo nhia mu a wofra ye no nya woka ye ne se mantem dunan ana na special voting no ekoso ebo ho na emu mienu pe na ene de won manto bia wo de no akwakose eda ya wada eno ayepoye mantamu na afei atoye mantam ene mantam awodo edunan no ye kwa Greater Accra na Senkapuni mantam na ya kwa hwede ekoso special vote na bi koso ho na enkrofo ato awie de na ekoso ye kwa chance nyamedi ho ya mani boni obutu enknan na de ekoso nyina da watwa emfonyini no ede amaye chance wote menka ama he ya mejuso wadaro mehina wugina na de na ekoso twamfonyini kira yen samre de mi wo aye koli krote embansini mu na bijante aya no de na sie boyemu yo udi kai no magana punya ti de ekoso sa pe de hye e won kramante mu a mante mu du 9 no Greater Accra e kan ho a samre no abato no eguso a ekoso a apoebe bia makobi asente ukwa ohia dudona aye district assemblies no anaze municipal assemblies no mo ehonum side omo no ewo eti ehonum so na abato no so a eguso ekoso fa no pa na ni siase okum domi abra ebe mu ewa masama samne no ti mo kolekote de ma tem ahodo nyina aka no ododo odio no mi di ka ko head ekoso dudona anu se the senate abato na ekoso de bia na ya asumdwe ma special vote no ekoso si a si koso na police for no IGP atima deploy police force o mo hwa ma abato no koso no ta be pe na esi etie na military force no o mo de kate bia babo ti se enya je o ma se obia enko ya so ya de enko be sentence a wo ma so nya no ya de a wo military ni bia na soje ni bia o hwa abato na de police force any fire service for no ma o musu to na so de egusu eto aba no a ye hwe se enmenu na nche bia no dodo na betimi ato o ma ba wie ne bia no etimi akwetu ba Greater Accra man sibu ba bia egusu committee no maka obi na obi adin lemu ti abato no share dia no obi adin lemu a okoko na ba se obi bega do bi no omudu do na o ma to benya no omudi ewo special vote mu a omu ezo aka ti adudu na betimi aka se dia network no hard no ya dia network na card e fu ba ya je no ekọ no wanu si amafo eziko no abato no ya dia ekọ so nkente ma ya dia break mi ato se dia network net mi ajami eti ekeze ye twetwe so kaka fe ato da bi so problem no bibia no guso a ekoso obi aguso ere etu na ba jamne de apobo no guso a ekoso na ya hwe de betu akoso je juo no ye de ya dem o take 1.9 wasa na dem da ba to nya go e di na so be fa problem Charles wadaro ma bwa me hakakra baby be nine num ya wabontoa ewo hoi voter turnout ne tesen won mo twetwom bi so baba beto ne na no waba na bi mu mai dudu na ba line no eda dudu na aba ena wo ye special vote obi a pentem akọ obi a pentem abeto ne de na wasa akọ ne juma so no wasa akọ ne party awodo a wo na wakọ ya akọ hwe de ekoso no dudu na dire mu a abato dudu na no edile mu a omu etu ti a ti share ti no obi enu a edi a oba ya obetina ka se ebia ni vote eni ana se asena ogo da bi da obi akuta ni kata na se na ID card e che special vote no idiye ka wa bibia no positive dudu na no na aba omu etu obi enu a ni di enka oba na obi enu a ni di eka ho a wonya maaye leze dudu na omu nyina no etimi abam flame wa abacho no egusu ekoso yes mama na wase enkabuni mantam de hoso na bo wadwa no ne tena sibie ma ya fro na ne esi akire no watumi ede amaye amani boni Charles Nyamedi enkabuni mantamu ana wode amanie yi efri yo ye free nkan pumpuni mantam ni mu na ye de ani akirem
ewo Manso Adubia abato mpesua eso na adehye bi a eye memeneda wo mo nso ebebo abato komisa na abato ehu dwumadie ahodo akoso no wo mo nso se bere kasai santene nato tententen wenya yi asanchia na emom aba na wokoto ayi akanifo ewo oman Ghana yimu yensentwe ni Simon Opoku afriye ebutumpotam hono ma ye kɔ ne nkyɛn na amanebɔ ahodo sɛde enioma esi kofa ewo Manso Adubia no watwamfoni no e de akyerɛ yɛn Simon Brakofi ewie me ma ha opani Linia Madusu bra sɛn na ewie mutie ewo Manso Adubia abato mpesua no eso efa special vote na ekoso enedai Brakofi me da se ma yantia wo te kadesi onyame wa hia yɛn awie ene timu ewo Manso Adubia abato mpesua so ampane dai ana se do men yɛnyina mu abato kasi a yɛto ne no wo timu ewo Manso Adubia abato mpesua so akofi apai and I say we are bringing bit makasa ohwe emfama ebo Manso Adubia ha ahanum eye boko e free and for be do best no so eko nyina no emra yisi penny power down yera anane Isaac one na aduma efo a mo na ehwe sa about to bia bekoso no and of course so bia gu na koma ene ma nyina ekoso toten obetie Manso Adubia about to person so say ha say bia about to ekoso no eye Manso Adubia district court premises ho and about to nyina ekoso a eye asumdwe eye boko kofi ene de bit makasa enipa omo anya akwanya omo ebeto abanyina no modo no eye 191 and then the year say emo no se na se no mpa mu di na abato no empere for yakwa to nyina atimi ababeto abanawi kofi me se prepare abato eba ye na bambon sem no ebeto akase etesen obepiem e wo Manso Adubia abato mpese so wi abre ya wi bibia ye boko for pa nyina bambon sem no bibia na kwa mu nya de se obi aba ha se obaye no obeto aba obaye se bi ebeka se odi ni ma na se ebia ni passport se odi ama etibia de na kwa mu ka se bi ebeto akase yo be se abi wo twede sambe yo matini ato na abawi akofi ade ba ko kan se oni pa na ato na abawi ya de wada ne boko na bodi ndi a chife sa before de na se emi se de president ni mra nti nya de so be se mra enti ni pa ba ya waji na ba ko wie na no fi boko na about no so egu so a ekoso kofi. Okay, Simon, me da wase no amane bona ansa na meja mu akono encha ye America krani ena ye hu se video bi ene nam tentan video no so ye no ye emabunu bi a wonom ewo Manso kan se ma hodo bokoko bi ya na eni enyan pa se bre ya abato ni fi ase no sa mabunu no ahokeka ti sen ewo Manso eno ne mpata mo ene ma nyina so aye boko kofi Manso Adubia abato mpesa so aye boko ne kofi bi Manso Adubia dia e be se Manso kwanta na fe Manso Adubia bi nyina so ye nuafo yes Manso kwanta so no ewo enipa 153 ena eto ban ewo Manso enkwanta abato mpesa so house medie no ekoso ewo Manso kwanta district assembly eho de medie ekoso a isi penin power down yera Steven Betino wanda gna fo nyina trasia no pay abato no medie no ekoso toche a batabata ebia ensi ya eya so bien fra mankwa na ebo Manso kwanta ena Hello Simon ebia abato mpesa so wo amanse west africa amanse south abato mpesa so Hello Simon. Yeah, Kofi. Otemen kan na me busa we. America krani ye hu se video bi ne nam ententan video ne so ya na no ye Manso ene ne mpotam mabunu bi a no mo kire sa abato we no de beko omo nya hoho wa samado ke kan sem bi na eniani eno e kan hu bi ma no be ye dadwa wo man mu na se bire ya abato no ekoso ho no no sa mabunu ne omo nsem bi na omo ke kan se bire ya ye kase abato ne koso no ewiem te san e fa mabunu no aside Kofi anope na say we betimi aka amote kade se onyame asre nyina te se Manso Adubia abato mpesa so haye boko emabun de won e kan wasem se de hu no video mu no en kwasem de na nso no we abre no o hwe se de bambo nsem ko esi tie wo na ane hwe se de ene ma mpenefo de agu akwa mu na se de ne yeku ye nyina ebia binim de se de nyambo on the 7th December and the 7th December hold my big class already and the commitment and the president in the course of the year how I ask would be and airborne and sounds that will be and wasam sounds and you can see a tour and yes I'm a neighbor you and now for now so catch on massive video why your name of yes so can see a tour and your own corner and by Benya Santo Cano. Simon ya da wase pa ene wa mane bo adehye we better mo so ayesa de mu dia ne dia mintin trade better ne dia Kofi asobien from anko an ne bo Manso Adubia abato mpesa so ati Simon ya da se ene wa mane bo
wei ɛyɛ yɛn sentweni Simon Opoku afiriye na ma ne ba wodi free Manso Adubia bato mpasua so ɛna yɛtie Yankwa Atwima Mponua mensinu emu na yamani beni ben kwaten ewo ho yanko na ben entwamfo nyini no ne ekoso wo ho nyina da emfa eme ben wotemenka ma he Kunya ba mejo so Nyame adum boko na botunu Adaru mahini hin wate asi boy nkomo Yo sabe die pempe am no kasai me wo eye Atwima Mponua Constituency na so be pim hanu a ene ebo eye no so pepepe na adwumadie no anu na obo pim hanu a nka na wo se obuto aba ewo eye special voting mu no eye 287 dia me no kasade emu eye 193 na atimi aso a omugusu a omoto abano na omepie mu hanu a efe kura keke NDC for parliamentary candidate ewa ha eye NPP parliamentary candidate enzo hanu a omu sene omu eye kura efe keke echese asundie nko na omu ehwe no hanu a ahadie biboni bia etimi ya abatono no na ensofo ho a omu ekoto chabe manya eye major candidates for MPP eye yewura na osu sete ewo amenchen am pete mbusa no ensem baako yedu bi na me ma about ye bro me special vote tembe na o ka ba 7 20 yo be ebe de sama ma fanya me de ni chira ma chira kakla debi ka mi chia kwa Mponua po na ya ko mo omo ba ku po that's wrong yeah amla aha itmadie na ekoso wano tie wa ye ntia tinka boni bia ipadodo no aso aba beto baba asumtu bisani esese omo akase omo mai no beba na ma beto abaru na e ko wie no kana na edin kudi ama Atwima Mponua na ala ye ni uba ye se ye oni parliamentary candidate eno muchama aging common na ukache akofa amu oh the American say e wo mu se o mo jina ba bi ko na mi jina ba bi ko eno de ya adwenkyere enso nkyere ses be o ni pa na woni ne ba ba enyina na tie da na ya ko ni ba mo class ni sa ba to mo se o ko tire ba jina tire ma jina ejina ka bo tell ya for the ya madai na ye bedo wasi na oni ajo sabre aye na wo su cheche wo na ewo aye Atwima Mponua e dia ma aye MPP sabre mi rese ye yewura to ni abu a ono so ejina mu ama aye NDC ono so e wa hanu a mewe na no atitile e pomo baako e ni bi ewo ye video iso honorable sabre die Mesaka MDC parliamentary candidate ewo menchen honorable mema about sacrifice ya ni o ine and about your constituency oh nyame ndo yeah sorry I better have be e koso basa BNC enti ase ye adwuma ye agent for ewo ha ye adwuma MPP for agent to hire your other political parties also agents for now we are trying to for your by MPP for executive parliamentary candidate looking for her so NDC so living for her in yes any koso it is so your mini hello bomodia na boabo ne aka ni nyina no na yatena sibiem a wasan e de aba som wa ye da se papa abusia madi boni Benjamin kwaten ene ye kwa homa so a ye ne no ekodi enkombo efri Atwima Mponua yo ye free Atwima Mponua dia na ye de ani e kiremu wo afidwo ase asokore ho na yense ntweni ama boahema agasi ebutuo ye kɔ amanso nkyɛn na sɛ ne nneɔma si kɔ wa afidwo ase ne mpɔtamo no wono nso atwamfoni no e de akyerɛ yen ama otemenka somuai
Pacho Metonka. Manin Cosania and your Messico, F.O. if you just say any paper to a banon, saying and your Messity a bamboo moon 70 idea, ma a tear for a hunu. Pacho, but if you just Korea, and Yama and Koboko, a buyer, returning officer, a Casayan, or say, if I do more about to Abania 610, but they say or more to a 320. I am not a one. I will buy them to add a book for and to behind the empire. Hello, Ama. Hello. Otemenka. By trying to uncle. Wait. And it's never the phone book call. When you eventually make me want to be a by a move so to abandon 101. I'll be at that phone book call. Send ye all canon, not just Omugu so more bank account, and yes, sir. Okay, not all cancel more mobile 600 and something, move 300 plus aba. In Tim could run you many dear. There's a Omoma canabato, Eddie Association, and James so Bibia and so air coso. Any now, I'm an boy free if you just say, and an important one. So I'm a boy emergency, and so the best one Bibia air coso asunje nkwa Kofi ana de emu aye boko wo hwe ahomban bo honsam ne sade obi a dimi na no mrashida fo mienu PC fo mienu ya chomo nkan bo so obi a ye din obi a hwe ne hyebrem obi a hwe de nyame baya me enchi obi a ne ho aye kikikiki bia ya de ani bedi a kire ko sese nonum no ebebo ya komisa no be park ni niam sa ya wie na wo mo de akwakogu wo ma memrenda atu bi dia hwohwo no de ebefiri mato bia aha ayo election warehouse ya show boss ya de ebaba besom samufo panyini e de ma ya wie eye ofa John entry bosia ko labo na be de kire nana kwadwo apia papilo na enoba efia abwajewa wom ne keka nsem ni nyina bo mu frefrefrefra boafo ni nyina da ma ye ya ye ne reporters ahodro nyina da kasa ye ni a awiabre de election warehouse ne ya besom wo no eye mienu midin mame adwa nyanta tando menin Abrewaba kufichumesi. Yencha ya homra ya ba Asem Beba Dabi. Yencha. Ade okwa odi aba na e bomu. Media special ande amempe o. Ompe. Dabi. Me special. Kamba ka se ne bomu okoye. De me ya na me pe. Me efri se me ye nsantru ni me nto special da. Ope nyina ye de ni bi. Me ya na me pese minya feeling na ubia di line mu na nso di mu bi na me di mu bi but me no bra ya me ta to maba e ye 4 enumre 4 no nine so ko di line no pa be sa time no me nko 4 na ye wom ko ya pe so to ne de me 4 no me nko anopa ko no me nko no de nyo line no nso nkire se me show bi nkura se ma ne nko anopa me pa cho de ya ne de be boa no me de no 9 na mi jina line mu a me to maba e na me ankasa nso mi polling station no e ben wana oh said nanu by election e by just sem ko to bi I see me to by election yenti na kokko to no mu ne imote ha ye to beto me se mo ntu bi mo nso mo te he kasa wana na all grounds me ko ye na ne all grounds me ko to by election I just so enti I feel so last 4 years me sorry free radio so adam ko he fast I feel so sad me ye no me da no me sorry free radio so adam me say ko na amanoba hodo a ye fa ye yeah bambo ho nsem na se ba bia ededin na se na nya boss for this social for na mo na mo to ba na mo bo be ma ba bia nya kam mo kwaya ya mo bedam ba bia ba me ade ba ko asese ye ha me ade ba ko ai ha me e ye twa na wo mu twitwa ba social media do on say see a papers ne ba in fact obi akwato a wati in fact sebe sadie yi entasumu na me ya na ye me ya se political parties no omunkwala na omugu social media no eni o ma boys na ye wo social media they should be very careful eni o mo guess they should be very careful what is this why wo kwa kugina adaka ni mu no your vote private wa wo de enti wo kwa akotwa aye dey na mo amuye special fo mpo na mo ye na general fo special fo mpo mo amuye special
Mon special akyerɛ sɛ bibi soronko. Enti mu a mo yɛ soronko ɛna mo dan sɛsu ɛne ban we yɛ di. Ɛne ɛyɛ general afɔ nso yɛ nyɛ dɛ. Ne bayiro. Ya ne wo mu sɛ me ka sɛ wo no obi adi kasasie wo me to ama nti maji wo. Me twa fo no. Sani o ma no mu ya. Momo yɛda mo nso ase ɛnɛ kakra yi a mehu no ɛnɛ day ɛkyerɛ sɛ utek ɛyɛ wo election warehouse. Sure. Yeah, ready. Yeah. Mama me ni agye. Say mo ye nyina me mere wa no fra no pa no ba nyina me mere wa no frɛ me nkontaje no kokora no om say nana Krobea mo me agye modi. Na am say muncheche me mu ye ada om say say ye koto ne ye betena fie a ye wo gidie say ye be koto. So say bibia de bebre mo. Why not? Mama me ni agye. Mama me ni agye. Ne kra na osade ama me no. Saturday. Me fa lunch hoka. Me da se abru. Sa no. Se me di wachi e ni e. There. Da du de ye. Ka ni bi da me hwe. Anya. Okay. Out of 40 this year, 102.9 Utek. We election warehouse nie. Ena de beto fom bia won sabeka. Ena de sefata miaya hodo de ekoso nyina no. Ne de be free ne de ama. Me de Krobea na Yaw Asante mo afidie ne na ha. Nene onim se akwanhia bi asi. Emma droba ni ba ko a wote kai apasi nyafo ayemu ma. Akwanhia na ba no. Wa yira free the card mu. Unim sa wa yira driver ni na yira disappear from the car. Accident ni nso asi ama nipa binom atoyemu hwa sabe yentumi confirm de na nso hwese ne na nipa ni gu ho no a sabe mesra mika o e kire se onum afrim ya ayarsabe akura no ebi kura betumi afifiri maka ho ye pa driver hi ne ehu no wa yira ai adroba fo binom se binom nso adi dinro de na mo ma fidie de na ha bro nyanso ba meba ye beto aso Krobea nie Krobea nana Yaw Asante Asem Beba Dabi akakune bete onua ori abe akusie ati quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi Yesu wo ha yanbisa Peter oteka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao nti me kwanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta okọ ya o check scan date no date ni nsi ko bi ne de so esan kokosi obi kunu so nti mama keto adi me ho ya ka kire me se watimi adi manim ama makwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tum se wone me na enyem ama na bona busu amane na afei dia me se mesisi we na se we na obi kunu na me pese me de mano a ne nsane ne nan nie ti mama so adwe ba me tim ne se me ho da menyem ye ndru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se obi kunu ne de wo sa me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kire me pass mi na me ka kire no nti mama me keto aye se ene sa de me kan kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire ko binu a ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire ko binu se nyinsan na amode beto nanim no aye dey mayi ato agu se be ya eho na chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho e kire be kata me wo na me ne me wo ya na so ye me operation wa ntumi anwo me amantumi anwo nti na adwe ko si se na so ye se mi nti no se senka anya me operation anka me force se me chim kura anka mewu me mba biem na ba ma ne kansa
Ti efro operation honom no wanka bibia me efro hospital ba wa boka wa ye bibia wie yi me ba fie wa start ma onyim nyina ono ana na hwe onyim na ono ana hwe me akwa no bibia from beginning ahase nyina nkosi ending nyina obi kunu na enzi ye operation ya me ba fie no ana ye nya 3 weeks na ba mu say because we din kan kasese ye ono a mewo boko enya ono nti na adwen ye ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA ono nyina na ko DNA fo ni mienu nyina na ko DNA fo eno omo ye da eno omo share ye da a date ni beba ye nko omo office won ko je resource no on be send afa ye phone so ti ye send ne de ma no ye send me de ma me no ye ba no afre wo mo no abisa code na wudi be bie DNA resource ni mu no na me frɛ me de number for krampo frɛ say omo mfama mo si da bi gisa number na me de ma wo mo office wo ne no a no betimi ya use dia na me si yo ntime na me chepu ne me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ne from no me de ko ya se ba ya na nye obi kunu ne dia hey obi kunu vindicated baba akoma me Asem Beba Dabi me Asem Beba Dabi baba akoma me bio Asem Beba Dabi enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no na nyinsa ne nye obi kunu dia na nya ono dia ye nyinsa nso waka kire ko bi nso se wayiegu enti won delete wo hu bibia akra mfiri ho wode anadu bi me ne medala sakọ adwuma eti me ba ye no na me timi penku ka trasra eti bi enku no so a to bia nie ya do so gu enku ni Asem onka bia nie na me to me enku na me de sra Oteg 102.9 wa do so gu enku ni na de enti no odwonso gu hunkum na wo ye dan na hu se dwonso de wonku nim na do so akra te do so gu enku ma ti wada ma hu ya hu se do so enti wo hua na wo hu ye me ya me de fa na ni mo me bi de fa na ni wasra wo yire dwonso osre yaw me de bi fa na ni aha hu se da do so na odi afranku no na da me de me aka de me mfanya me je na na dwono me ka ma nya na me bo me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de de na ma John me to ye John wan kase mu John o ye de ai o ye John o ye de ai pa so ye John obi ye John ase a kire sei o ye jimi ma me ye ne ka kire ne se wo ma me yonko da fan mu fa fan fa ne ho da papa pa bi so e de ma me dada moto me de matali ase o ma de a che John de say you obi din ah Rose John de say you obi din ah yeah.
ɛna yɛde amanwe arɔfo ne ade hye awia yi yɛbɛma yɛn ho aha na yakyeakyea yɛn ho ɛbrɛ na so yɛde asɛm bɛba da dwumadie no ɛbɛsom aha yɛ utek 102.9 FM so aha ɛne asantema nyinaa hohoahoa afidi kɛseɛ no so ɛnɛ dwuwa yi ɛyɛ bosumi dumienu ne da ɛtɔ so mienu mfimpinu ne aduonu mu aduonu nan mu ɛne ɛwei ɛnɛ wia yi yɛbɛma yɛn ho nso afunhyiapa na yama yɛn ho aha ama yɛn ho nso akwaaba ɛya no aka yi ahyɛ ne nso sɛ dwumadi a yɛdie yi asɛm koropɛ ɛna da biara da yɛka ɛwɔ afidie yi so yɛse yɛde sua deɛ ɛbere koro na mu no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti awiabre yi a yɛhyia yi nokorɛ baabi biara a wowɔ a wotie yɛn baabi biara a wowɔ a wohwɛ yɛn mese mo sɛ yɛba abɛsua deɛ ɛwɔ afidie yi so na yɛasan akyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidie yi so na na awia dwumadie yi hyɛ ne nsonso bio sɛ yɛyɛ live ɛwɔ Facebook ɛna YouTube ne so sɛ woba Facebook o woba YouTube o hwehwɛ utek 102.9 FM sɛ woba Facebook o sɛ yɛ YouTube o hwehwɛ utek 102.9 FM na wohwehwɛ na so ohunu a wada ama ɛyɛ ahyɛ hyɛ yɛ dwumadie ma adɔfo ne ade hyɛ tiefoɔ ne ɔmanfoɔ nyinaa nso ɛnya bi nhwɛ mfamfiri onso o timeline ɛnɛ da koro yɛ mu nso no dwumadie a yɛdie yɛ live YouTube ne so wobɛtumi akɔpɛ link no wode bɛma wo nua nso mfama ne nua na yɛn nyinaa yɛnya akwanya ɛnkyerɛ yɛn ho adeɛ na yɛnsua adeɛ ɛnso wɔ afidie yi so ɛna wie isa hyɛ de nso bio sɛ yɛwɔ B-Love Radio foɔ ɛwɔ Spain a dwumadie a yɛdie yi ɔnom fa show no live ɛwɔ Spain abukyima mu hɔ ɛnɛ woba United Kingdom mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmac Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio yɛwɔ Amansan FM yɛwɔ Brini Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɛnɛ wie wɔn mu nyinaa nso wɔ UK man mu ɔnom abɔ ademu abiebiem yɛ dwumadie no ɛtwa gu ɛnɛ Kings Radio ɛne ne TV ɛno deɛ wɔ Paris France abukyima mu amponsem ɔno nso ɛne n'adɔfo ne n'adehyia nyinaa nso abɔ ademu hɔ yɛ dwumadie no ɛtwa gu yɛwɔ Daakye Hima Radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɛnso wɔ UK na Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America mu ɛna wie wɔnom nso abɔ ademu abiebiem yɛ dwumadie no ɛtwa gu ɛna wie yi yɛhyiahyia ɔba adeɛ kyia me afihyia pa ya ɛgya akora ɔho te sɛ na me adome ho yɛ paa na nso so awurade adom ɛnɛ nso yɛ dwoada sa sɛ deɛ abatoɔ no a wɔtwem no yɛwɔ yi ahyɛ aseɛ mpo abatoɔ no a wɔtwem no yɛwɔ yi nti ɛnɛ yi special voters no ɛɛto wɔnom deɛ asomdwea ne hia pɛpɛɛpɛ yɛ nso ama asomdwe ma nti pɛpɛɛpɛ yɛ no ɛntɔ nkɔ so a sei sɛ bɛyɛ a asomdwe no ɛno nso bɛtɔ akɔ so a tena se ɛna wia yɛhyia sɛ yɛ sɛ ɛba abɛsom na ɛna wia yi asɛm bi a mepɛ sɛ meka kyerɛ atiefoɔ nie sɛbe owura yi n'adwuma a wakɔ akɔsua na ɔyɛ ɛyɛ dɔkota adwuma sɛbe mpɔtɛmo a ɔnom wɔ ekura a wɔnom tim wo sɛ asɛm kɛseɛ si na sɛ yɛyɛ operation bi a ano ɔhye a sɛ awura yi ni hɔ a yɛ ana ɛɛden ne sɛnti ne sɛ wabin na wakwadare ɛwɔ n'adwuma no mu na owura yi wɔ hɔ ɛna ɔte krenkre wɔ ne phone so deɛ no ɔyɛ ɛden nanso ɔbɛyɛ deɛ wɔfa ayɛ a yɛsi ye doctor emergency abo akyi o wada ama sɛ wɔamfa mmirika a emu ɔden na wɔanuru ayaresabea ha bɛyɛ sima aduasa ntɛm a nipa a ɔwɔ ha no obɛwu saa abere yi a meka sɛ yi owura no a yɛde na bɛto operation room hɔ no na busua gu akyire ne papa ɛbɔ mpɛmpɛ ɔkɔ na waba anibra ba yɛaka kyerɛ ne sɛ ne ba no within the next 30 minutes yɛntumi mpɛfɔme
surgery no a akwadaa de bewu enti ene papa ye ni abre ene wo koba wode pressure gu nurse foi so enti bo se doctor de he fon wo doctor wo sori a wo ntina adwumam unim se wo wadwuma a wo ye ho hia na se ya o de ni bewu wa wani tua de obeye papa ye ni abre enti mpofiri mu ene ehu se obi dimirika ano hyede ne ka be paki cho o si ye no dimirika kri no be wura yar sabia obewura ho papa ni hu na no se wo ne doctor no o se ai ada na wo yesa opanyini ada na adwuma mu wo ntina adwuma na wo bia wo duty ehu hia sei na wo ni adwuma na chese ye twe phone fro se me bada da ho na wo no enti o pesa me bada wu se ya o papa de ni abre doctor no sre eno hwe papa no anim eno so opanyini eye dotie ene nipa ye free mu baaye eye saa dote kro na mu ene ye beko se me wunna dote ni mu ena me ko obi a beko nyabotre enu nti ena mabai de sesa wo ye mprempre enya me a wo beyire me no abebusa me nsam mama sumdwie na bompa yesire nyankopon se mfidie mu ne ye de oba na ekọ no nyankopon moa no omfa akwada ne nkwanche no oka asa no ene osere no odimirika ko wura theater ti wo mo hye ho beye don hwere achi ene ehu se papa doctor e de sedia emu odin apie e de free theater room ho opie ye ene oksan call papa de obio ene oso panyini enye me ma ho odin enye mfidia ho odin nyankopon asama oba ne nkwa bio ene otwifa so ene osan kutu ne ka ene okoi na okono na papa ni gina ho nurse ni no afra na wura bra ada na samu doctor we waya homa so saa hwe wo wi operation kura na wo bebo mamane no kwan bi sei so no abefa wa beka kire me akwa we di oya homa so dodo nurse ni hwe papa nanim din na osre ose papa ose doctor we ya homa so ose ai no ba wa hu se ne wo ye me kasa ne ho kura no hu de no okeka okwe nsu sei no oba beka yo na nurse ni na wosuniti ose yaja doctor ya oba ya obeye operation no nre ya ne bewu akwanhia ena ne ba ekokonya ya nipa ye de obetumi bia wa yaresabia ha akwada na anya nkwa wawu ebra ye frɛ no a ye ka wo be di a kyerɛ no no osie ne ba omu wa asie ye ye wufu som e de ama akwada na sie no ye frɛ no no ojae e bai nti wawie okɔ no akɔ akɔto aso afi opanyini ni gina hodi ose mose ne bawu ose ai en wotumi agya ho aba abegye de nkwa ose ai na nurse ni ba ko gina ho na se mu obieye na no ka kire opanyini se ewiase papa ade a wunnim no ade a wunnim ase no de wunnim botaye nti e fa so a e ba ye no se wumusa ya nsa eye mpre wo honkasa esi ame na okasei papa no ne busua enam pe doctor de kira kwan akoma ne yakọ asa danase de na mpesam ka kire wo de wunnim ase de wunnim ho maache anama ha anama dwono wadama eye amempre wo honka bi na beka akiri abade Krobea Asem nie Mboni kasa yana nyame ase na yenchia yetiefuo enyina akura se eba sa no opani ni bewuo pa wa preajo sure yemfa kukukukuku ani huhu enya bibia wo papa no di huhu ni kukukuku ne santi no ama wa hu enukure trodo no anka ama osusu ye Krobea Asante kotoko se enframa di huhu padia onya doctor ewuni ni nhia da wo
dakoro pɛ ɛna woni hia ɛdi enti na de dakoro pɛ na ebu na tɛn sɛ de enti na nɛ deɛ ɔyɛ saa nanso so papa ne kukukuku ɛne ne huhu nti ewi ase no wato petetuo pee no asɛ na korabo nti saa na ewi ase tie yɛmfa kukukuku ɛne huhu enye bibia obi a odi kukuku ɛne huhu ye bibia no ɔnta ninkunim ɔta difo awieye no ɔta su awieye no nani tawu papa yi megye di sɛ nurse ni ne ka saa sɛ mu akire no a nurse ni na no si ya pɛ ɛna nanim so atwa ne se fimoy nanim atwa na si afem nanim ato every say wahunu sɛ wato petetu sure ewiase emfa huhu eni kukukukuku enye bibia every say Krobea Asante kotoko se wode emframa de huhu padia onya good meda se ewiai arofo ne ade hye ye ba be som ene se oba ye Facebook ene ye YouTube ne so a ene Facebook ne so Degba Augustina akwa aba mawura wa join show no live osi akra ya Krobea Asante ma memma one wabedwafo nyina ha ogoro mensa manso asuo nwunufo mehu se o ventures for ma ba bedru osina na ya Krobea Asante nyankopon nhira mo pa J Max on de work etia ose mesra mo monhye saa mo obia nso nya binti na obia nso enya binhwe na ya Krobea Asante akwa abawu na wie wo ba asanwa asese Teresa sa yenso ye wa hayabo adem na me hokani me seso bipoku ene agya ben de chamso na wonum famu ni agrokra nyankopon tonkoso no nya mokese king of motivators akra Krobea me chiachia wo no abedwafo nyina na wiai yenso ye wo United States of Sewia Sewiafo ye nyina yenso ya bo adem ha ye tie mo ene ye hwemo na me maame Elizabeth Abna Odum na Krobea odo wodo pa ya mamomo piafo eni mu adwuma pa eni adwumaden a akora monso mojo ende Maxi Amoa ewa Asante bekwai ena osi akora Krobea me enchiachi amoe na ye momo abaso na ye namwase eni mu adwuma pa monso mojo erikose nie na Krobea mu a hebru piafo erikose yenso ye wa ahoma ne so ya yenso ye hwemu ne etie mo George Asadu eno osi akra United States of America for ye chiachia mu eburu ye sra Awurade nyankopon ni nhira na ho bambo de mama wate yate yenso ye daase pa sweet ohima eno osi ye another beautiful Monday ena wi akra Krobea me wa akra ablekuma ena me nso me hwemo nyankopon nhira no abedwafo wate ena sweet ohima me nso me monitor mo live ye daase je so ena so fire enso aba ahoma ne so ono nso wo Croydon ena osi akra Krobea ena wi yenso ye kam ho ye dam ase so fire ena Docas Boatman so aba ena osi akra Krobea mo ye live waterfo nhia ye so ye sre Awurade nyankopon ni nhira ene na ho bambo se enkamo Gladys Tano ono nso ewo UK ena osi na Krobea ye da wase ene wafutua da ne da odemaye na nanu fiada de no last week Friday de no it was superb nyankopon tonkoso amamo ahoden na wonya mokese wate mateme dase ena wie Mohammed ono nso aba ahoma ne so no osi akra ya Krobea Asante ena wie nyankopon nhira mo pa wate mudwumadi amudie no yani so I love your outfit mate nyankopon nhira Evelyn Ahoy ono nso YouTube ne so no se baba Krobea awie ya chiachia oda wase eburu ya mamo hanso ebo mo abaso ene modwuma sono a monso ene wiei mojo ede emaye ene wi adofo ne ade hye ya san hia ye ba besom na soma ye besom no yese eya adesua ena esan so eye adekere enkomo a ye die enkomo a eba yanim sebe die besi die beba bia no ye die ni die akire na ye hwede ekọ ede de eba na oba de achi amie akwanhia bi asi over the weekend ya eye ka kese baako ena ovan yibi eno nso baako na ye obo ase dunko akwantembo ne so ena sa akwanhia we esi ye na
ɛyɛ head to head ne kyerɛ sɛ etire ni tire animu no ɛna gwan apem baako ɛyɛ overtaking ɛna wɔde abɛhyia deɛ wɔno di ne kwan ne so no ye wɔde ne san ekosan no deɛ wɔyɛ overtaking no enkyeremu no kyerɛ sɛ ɔno deɛ wɔyɛ kaa kɛseɛ wɔno mo a ɛkɔ distribution wɔn de nneɛma ɛkɔ memɛma amanfoɔ ni bia ɛna deɛ ɔno di ne kwan mu no ɛnso alodu nipa a ɔdo ɛde wɔn kɔ ɛna pan ɛnkra no kyerɛ sɛ enipa a na ɛte kaa anim no deɛ mpofiri mu a sɛ yɛn ha yɛni a mmiɛnsa deɛ na ɔma yɛ kagya a woyɛ wɔn mo hwɛ a na ɛnyɛ ye na mmom wɔn yɛ ka ho a yɛsusu sɛ ebinom atotɔ otopiti no ɛno koraa deɛ na yɛnka na deɛ wɔm ne sɛ deɛ wɔtwe passenger kaa no akwanhyia na si yɛpɛ drɔba hia ne ehu no ɔbɔ emia no ya hwɛ drɔba hwɛ fawu wobi atumi asi wobi ansi yɛ drɔba ne ka pim mu na ɛne saa drɔba wei wɔwɛi ɔbɔ wapɛkyɛ yɛnhu no anaa wayera watu yɛhwehwɛ no a yɛhwim ne kɔ no na no na awia yi na megyina hɔ a na mebusabusa me ho sɛ na sɛ adrɔbafoɔ binom nso ɛdi saa hwimaduro yi bi ɛduru crucial moment a wɔbɛkɔ wɔkɔ pasenyafoɔ ebinom awu abebinom apiripira ɛni nti na ebi nsuro ka yi no ko onim sɛ ɛduru hɔ a ɔbɛyera ohwim no ɔbɛyera enti awia yi mo a mowɔ yɛn Facebook ɛne yɛn YouTube ne so de deɛ akwanhyia no enie sɛ ɔhwɛ a ɛyɛ head to head enti akyire no deɛ wɔma ntumi amie animu no mpofiri mu a ti yɛbie firi akyire enti sɛ ɔhwɛ a mmeranteɛ no ɛna abɛtwa ho ahyia ɛna mpakyɛ ɔmo a maba yɛn Facebook ne YouTube ne so no yɛde video no ato sisi a MC afɔ de ato so ama me oba so bia ubehunu enti butu hɔ no ɛna yɛtwe enipa no ɛdefa first one ɔba ɔde na uhunu we de obetumi hwɛ wɔn ka akɛseɛ ne nie ɛno no container de ɔma yɛ container sisi oni bia o de hwɛ animu na ayɛ no hwɛ de animu na saa bre me hu sɛ ka bi animu ne animu achia penyan ama animu no amoa ketewa na amoa ana kɛseɛ no nso so amoa ɛna me hunu sɛ ka no enche mu sisi ya de ketewa no ɛna me hunu pa sɛ ketewa no hwɛ ketewa animu na wɔn de n'akyi ahwɛme wɔn bie pa akyire animu hwɛ ne nyina akyire hwɛ ne nyina abobɔ na saa bre mrantie bi anya akokoduro ɛna wɔn wura mu ɛna wɔn yi enipa a ɛwɔ mu no ɛdi wɔn mo epie ya akoratu sɛ enipa emoja ɛnya asɛm ketewa kora wedi wuni akokoduro a menkɔ hɔ hwɛ ni mu saa bre wɔn gu so a wɔn bi wɔn afɔ so a abie front side hɔ no abie saa hɔ no mo dɔɔ no ɛna wɔn pɛ sɛ wɔn yi animu ahwehwɛ no sɛbɛ ya wɔn hɔ no wɔn betumi atwe wɔn ɛde wɔn afa animu wɔn de saa machine na yɛde yɛ yi ni bi no deɛ yɛde twe ɛyi no car no ho nsɛ no na homa no wɔn de akɔsɔ animu no ɛna wɔn twe nti asɛ yɛtu baabi a steer side ne wɔn na pie yɛtu hɔ na pie wɔn ba mu sɛbɛ ya obi wɔ hɔ na wɔn ngu ya wɔn betumi nipa na egugu fam hɔ saa no akoa bi so deɛ wɔn deɛ ne deɛ ne to okuta phone na o video na amasa anka abenya bi ba ko so da fam ho zendrofo amemu anka abenya bi ayi ne da no on to da fam o say team on the omugu so omo ba adwuma omugu so u say o ma so anim ho no na omu nyina etwe se be ya ho no bebie ba bia engine wo no omugu so okay on say front side no
wo mo twe ehodor no ye tu sa dor no se ye ntu sa dor na wono a nipa a wote front wo ni ye kura be ye den ni ye be ye den ni ye be ye den manfo ntuma no mo ntade na atetigu ase ho no chi mekwabo mekodun kwa waba ye okay aya medase telephone na ayi no so amma de ne number no number pretty no ekosoro oma bie ko ye pa mama ye nyano a romi reporter on de woni na mu ye nyano a ye ne beba obebo na waku sene number no netie adofo awia yi ye ba besom na awia me wo mawura bi ewo manim ha de dikai oba de o kai awurabe yi akra me kai na nimpa enchiwe sexy me de idiam de kai na no enchiwe sexy o se o ye bema na o enchiwe ye dey e ma ye dey ukraso ure video kai enchiwe sexy edi asem na enchiwe sexy de beto ye akra etiefo be kai a na mu enesu na mutie wo ha no mo na awrai ebaye obaye nani ho hancho aden eyebribe me ye obi a me chenchewe na me ne maame bi edi nkomo maame no kura no onye maame hunu bi me ne natena epen ya me fa ne se ne maame enam ne so kura maame ne onua ba akokura enyinsen ya yawo akwada no ewo ho no musesi ya me ne wo kasei na obaye no si o wo ye nchiwi adwuma na nchiwi adwuma na wo ye no ofa nipa na watua wo muka wei na kume ya eye ne maame ebeka se wanya chanafo machine bi a wono nso de chenchewe no na no de wo de chia ekontem enti awurai momodin a se obenya bi efiri se wonya bi a enipa dodo a wofa de ye wo mo adwuma no ofa wo mo no eso beti ama ne sika sem no akosoro dan workers na odisika ni tua wo muka no o se wogi tumu se wo ne a me maame amakuma ano no ekan eye pa enti o sika no na ebi ni ho okobo obosia na okoye na ode koma maame no enti abra ode koma maame no so sika ni mu ape o ho na ode machine bi bre no machine na ode bre no hwe ye no na nye home na emoma ye mazi made na o sha ase se obeyusu ahwe o se wo progo na wode gas ni zugumu se wo che a afa okosomu a na shoko no se na we de ade a ebebo am ye bekunkum ne me ma ne madwuma ye fo de a da bi afidie we de mempe na wo ma so na wode koma maame no je afidie ne esi hɔ a se ebra waji sika no wankra afidie ne bi ya ma no na emom maame ne ma ne ba abrante ehwe so eye mazi made de ma no obi a osi wo mu wan no ewi ase na ada ne mazi made wo mo je ye no wo se otua aka 38 million enka ne de no ene de ne 3008 ene kodi maame no eho afa de afidie ya ne nsanka ne sika nso so a ne nsanka ena abosia okobo ye da nanim na wo ho enti awura se wotena se ya ntena na ada ne ayamhihye na ahye ne pa se obi a me ne onua be ma wo a ye nyina ye ya abusua sebe wonom a ye ka wo masem awura ye obaye oye frafrani ana maame na ye ka na asem nso ye frafrani enti asem no de bedaye ma ye de ba afidie so bedi ho nkomo ye frɛ maame no ka se won de wontumi nante emma efia ha eje se ye de ka befa no na champo tu ka afirifia ha ekɔ maame na dwosuo se okofa no de naba na wa bɛkyerɛ ne kyɛfa na adwenkyerɛ na champo kɔya maame no se won de oton ne niema oma kyena enti saa afidie na ne ba na ye no opa kyerɛ sɛ ne ba no nkotutu nade no ntonto emma wo mo okototo ye na nsa na odisika na brɛ na ye dwe ho ana ye nte ase ene yesi da bi sebe awura ya ode na asem ba ye wo ye frafrani ana maame na wo ye saa nso so ye frafrani saa ne tie dia ye nia ya boboa no anso ye na ba ko ha ya wo ye frafrafo hene kumase ha nyina wo na ye frafrafo hene endi se frafrafo asem aba ye nimu dia ye san na ho de ne ko ba bia enye yi ye de awura iko na ho eko ka kire no ema na nso gitumu kama efre awura efre maame no
ɔfrɛ ne bɛn prensa ɔsɛ ɔma ɛfiri sɛ sika no ne sika no wɔde akɔyɛ machine no nti ɔpa kyerɛ sɛ ɛgye sɛ ɛnadeɛ no otutu no maako de kɔ baabi a ɔkɔtotɔ no ansa na ɔde awura yi sika abrɛ nana okay sɛnea ɔka kyerɛ yɛ ha pɛpɛɛpɛ saa na ɔka kyerɛ frafrafoɔ hene no nti ɛma yɛka sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛneɛ wɔbɛka ne mframa mu no yɛnhwɛ no adeɛ maame no sɛ wɔ so ɔbu no kwasea kɔ a ɔmu no kwasea nkɔ wona wɔ sika wasi wo fie awie ɔsan yɛ ɛyɛ friends agyia wakɔma kaaba nti wɔ mu nyinaa akyi na akwadaa afei no wahɛ aseɛ yɛ adwuma wosu bɛsisi no a wode esisi no ne kɔ akora minim ne asi asese awura no ɛnɛ wɔwɔ yɛ anim ha yi okay akroma ɛna ne maame ɛsoma ne sɛ ɔnkɔkye daabo bamra na ɔmo mfa mmɔ nkanea nkwan light soup nti akroma batu faa ɛna ɔba daabo adwosuo ɔba ya na ɔbɛsɔ ne babaako mu hoo ne maame hwɛ akroma ba no sɛ wɔde sɛbe daabo ba ne kɔ no obegyina hɔ to ne tiri wiem ɛhwɛ daabo yi ya akroma yi de ne kɔ ɛna ɔyɛ ɛna ɔkɔe na wei na akroma ba ya ne maame asoma no operation accomplish watumi akɔyɛ adwuma na ba ɛna ɔkɔɔyɛ no ne maame busa ne sɛ na bra wɔkye daabo ba no deɛ na daabo yɛɛyɛ ɔse maame mekye ne ba no wankasa o wanyɛ hwee deɛ ɔyɛɛ yaa ne sɛ metuu yɛ a meba no obɛgyina hɔ bɛhwɛ mati kɔ bɛyɛ ɛnam deɛ mebae ɔso ɔbɛyɛ ɔse ae wantu ani wakyi ɔse ae ɔne wampere so ɔse ae ɔne wanko ɔse ae ɔse ka ho san fa daabo ba ne kɔ fa ne kɔ ka ho fa ne kɔ na daabo n'akyi nkokɔ bi nso wɔ hɔ ntia ne ɛfa wei ni kɔsi hɔ na kɔ operation so wɔ nkokɔ ne mu ne yɛhwɛ daabo maame wɔ hɔ a ɛne ohun sɛ akroma ɛba ya ne bɛyi sɛ atua ne nsa no a bɛbɛbɛbɛbɛbɛbɛbɛ tɛbɔm wabɛgya akwadaa no ato hɔ ɛne ɔkɔe na wei ne ɔbɔfa a afikyire hɔ kɔɔ akokɔ nso hɔ to ɔfa akokɔ ba no kai come and see akokɔ maame ahuri watua no ntumi ne akroma no nkɔ to ɔkɔ a ne ɔba fam ɛne wɔne akroma yi pere so papa ɛne wɔtiti akroma ne koraa honom ne ade nanso akroma yɛ fast ɛne ɔde akokɔ ba no pɛn ɔde ne kɔduru na ne maame sɛ busa ne bio na deɛ na ho mogya yi wɔkye akokɔ ba no deɛ no ɔno nso ɔsɛ maame me ho mogya yi kura akyerɛ de akokɔ maame no ne me ayɛ paa wɔ fam hɔ no na maame ne sere ɔsɛ wei deɛ ne yɛbɛfa sɛ yinti ɛna da biara akroma kye akokɔ ba no sɛ yinti a so obi ya na ɔka kyerɛ wo sɛ kɔ a ɛyɛ apanekyɛw no dwane na deɛ di akyire so ɛne ɛsɛ ne bufu na ɔno yɛ gidigidi koraa deɛ ne ɛwahu sɛ ne bufuo mu no deɛ ɔbɛyɛ ne deɛ ɔbɛkyerɛ nyinaa no waa wahu na mmom me nsusue nyinaa hyɛ me tirim kɔ yɛ ana deɛ wakyire so awura wode w'asɛm baa ha yɛse dane daabo kɔ deɛ na asi akyiri nti a waba ka kyerɛ ɛnyɛ ntie medam ase sɛ mama kwan sɛ mensa nkasa meme ndɛ yɛtwaa mu no ɛna meba no papa frɛ me na ɔse mariam na mesɛ na ɔse wosika no wohia na mesɛ mesika no de mehia paa ɔse wakuma ayare ɔyare paa na ɔsusu sɛ wosika no wɔyɛ ne bibi enti mepɛ sɛ wokɔhwɛ no na wɔka kyɛ ne sɛ wohia wosika na hwɛ sɛ ɔde bɛma anaasɛ ɔmfa mma wo because adwene a wadwene afa wo nim sɛ bia wakɔyɛ ne bibi nti na wɔda hɔ no na mesi yo mate nti last week yɛkɔ aso na mene nkura ne nyinaa fa aso na yɛkɔɛ nti yɛkɔɛ na mekɔkyia na wɔda hɔ ɔntimi nyɛ hwee yɛbɔ ne pampers nyinaa na mesi o agyea wo ho te sɛn na ɔse me ho yɛ nti wa na ɔse maria mepa wakyɛw
ma fomo fa cheme na me so age aden me srew me hu yanka me ni wanya kasa wabu me dua na dane na me so me bo dua ye de me mo dua me ka fidie se me to me nsafrew wo so wo ma me du ko ekrom hino wo so wo ma ana me to nkra ka cha wo se me sika ne de me kwaje bosia ana me di be ma me di be twia wo ka me di bre wo se ya fidie ne ma me ese sika so du kwere bia me kotwie bia na me sungu me yam sika meji ya manyim wansi di kura nto nso kura nom na me sika ne nyina abrew na so ka cha me se wo de wuntwia bebe mpe bia me fa won kwa bebe me pe na me so me de wo na wo so wo ma ti me de maja me nsem nyina menyame se me sika ne de se wo wu na me ma ni kan wu na se wo di kan wu a meji sika no ansa ne yesiu because papa wu ye busa se wo ye kramoni haruna de obi ka na papa ka che ne se yesu oni obi aka ansa ne yesi papa no se amra no so wo hode a me metwen se me ma wu a me kwa me di kan wu a me ma beji sika na ansa ne wu a yesiu enti me de me sika ne de se wo de mame a meje ma de ne nyina ya sere nyame na wodon fon so aiden a che because me de me fa wonko baabia me so me mo odua se sun na me sunu so na honhom so aso mu na ye de ho so twen ebre wo de a me de me fa wonko baabia no wo see you na me nko na obefrem ban papa no discana aiden ama no mo de abre me na ja me ba fie nti Monday na ne ma ne frɛ me sai o ma me si me ma ba ho se me ma bonudua na me so aja na e ka se me ma bonudua me mo ne dua o me ka che ne prince me mo ne dua na me sika na me ka che se me fa nche ne emfa nche ne china me ji me sika enti me mo ma me dua sika na ye ready ye de whatever mawo na ye de mawo ehye wo 3 days ahemfo wa ha na posifo wa na me si me nsuro me de na kɔ ɔhene kra wodi mu kra wa ama enti me so me nso be pa bia onfa me nkɔ me sika ne hia me enti omo frɛ me Monday no na agya me de bada mo sɛ makuma no ne ba ne se me magi sika no enti me so me ntimi nsa mo ho na me nkɔ gi sika no na me de betu mo na mo am kwan ya sɛ me nkɔ na me nkɔ gi sika ne de be si bia me kɔ na boy ne edi sika ne ma me so me ni sister ne kɔ to this kan ma me no ka boy be di oye ma zi adwuma nde ma wo no ido ne bana nkasa wogi sika ne free me nsem no on na this sika no e share me nsem good ana me boy sika na chi ti me wie na ka che me sai o ma me 2 weeks sa ma me no ho antona o mo ni me obi ka na ebi mu pe bia na me so de mu pe bia mo nye mo ma me no so ma bo ne dua enka me ntimi fa mani wei e me hwe no sika no so ma som se dua bo no me ni mu bia mo na ne ma me bebe mu pe bia so mo fa me nko na so ma me nim se de obi ko baabia nka me de ne koye no enko no so baaye bebe mpe bia mo fa me nko na me gi me sika na me ba fie good to mo de o mo dwene se ma bo mu dua me so me mo ne dua waje sika ma gi sika no kra yi bia ko to akokwa ofufuro kra mpa di se me nim hu bia piafo waya de die onima mamre no on se amamre ma me no se obeka ya afidie yi so mebusa awura we question bi se sika na akodi maame ne ho no die nsunsan so bone na de abre na dwuma oka wa afidie so me ka kire ne se wo kai se sika no akwa akohye e wo sa akwan ne so a eya die na ye no o se ne yam hye no mani diyaw odiyaw o kai sika ni bia ho asem a odiyaw e de gu maame ne so nti ye pa sa okoje ye no yi bi kura akɔtɔ akɔkɔwe ye de ma wo kra ba ne ho so ate very good ena ono sa ne ba na ono gi ska ne koye sa machine fon no enya akukodura sa ka kire o se o hye wo 1 week 2 weeks na on kan kire so on hye ono ane ho ma ne nhye wo on hye ono ane ho on hye ono ane ho oba de achia me agra srebone fache fama maame no srebone fache ma ne se wasisi obi na wabuno se wo konkramu sum kura nso amamrem ene ono mo mremu a enfum obi ensisi obi se wo sisi obi a nipa ne tumi ka kire o se wo mi gya wo de wo ma atemwo e won kramofuo ayim ena the biggest dream of every Muslim and this will be to me akọ Mecca aba sebe se wo kọ Mecca ba ye hu soronko kwa so kire se watumi akọ holy place aba na wakọ holy place aba na wo bai na abaya wunua be ma ne na wo no afa wo se ne maame na wo be ye ni sei
na me be jim sika wo boy we so asa abegyina abeka sebe sansem futi na yese na yadwada abegyina abeka sansem fu we di amame wo maame so onyankwa na wonya wu efiri wo sa abrante na wo ye enade adwuma wo mazin no unim adwuma wo koje adwuma aye uti na yese na yadwada obo just 1 minute pe srebo ne fache fa mama me yo mi gina afidie so esre wona otie yen ewo saa ebra awrai di nakosem atu edwa nyina efro no a obeka no kure wo wona owani ene wona woni ani wona obo mpaye ebua awrai se ne nsanka ne sika ahonhom a etie yen na wonum so mu se ebia wo mo beko ede ama awrai ama ne nsa aka ne sika se enunti na agia eyare a enedai awrai egina afidie yi so abeka se ne nsa aka ne sika enti yani ayebo mpaye ede eta anachi etia agia ahonhom so mu etia agia no yesre se obibia enyem na agia ensan enya hoden na onsole na omedini djuma afri se awura no ne ntirimu po ene se ebia bibi enye maame no na emom yiawa na wodie no ena ma no eba ne saa enti atiefo ene ahonhom etie yen emu nsamanfo emu ensuo emu enhoma sensamanfo small bi ma ne ba edi omunyina Asem Adubia ro ndi omunyina omutie oso omo ma ne warning so se ma ne nkọ ba bia agisu tekefema enti ensamanfo etie yen ahonhom ahodo a wonum tie yen adifo asofo nkramofo e kana meja hwan obi bia otie ye na eye ne ya na osomu na wakoma awrai se yakoma no ne se ne nsa aka ne sika yesere se obi bia enyem na agia ensan ensole se ya awrai die nkwanti na oda hode a wonsole na enya adansidie na se bi enya nyansa suya emfa ma one na busua ne nyina akra masere ama no edase amen amen ayame de word ya ayame de wo mu yese se ye awrai die yi nkwa dia sa word no ayame de meburu e de ahye me bag awura ko osika wanya no fa ko wura wadwuma mu yankopon mo awo na wo nhira onchewe adwuma ne so mane nkoso ze woda so che me pa chan woda so che me pa chan ya wode nkate egum me de gum pa ink kum na ase nchewe na ma we ye den na boa wo mo ma osisi mu ye den ma odoso nchewe ne mo odoso Piao. Sumedati fo nyina ase. O so da ase. Na sumeda mase. Ye na ase. Me de beto manim. Ye de ye som, ne ye som. Enti ye na yase na emum ye sere Nyankopon nhira ene de ma yen. Ye som. Why? Ko to wa brabo so. Adofo. Obi afro na won kwa enya Asem Beba Dabi. Dabi ayeka. Se wa ma etuo no etoa ede obeba obia sabre no obia ntufu zabra wo ede obeba etuo na ede obeba hwe ye nyina yete ha no owura bi ode chana ni broni so onene ne ware ode na yete se bait te se dra na ode nsonsona sha no ede na tunsuom ode pe fish na yi ti sa no ode chana ni abaya no enso aye Mwamoni tuase ne China 40 yi no ma ba ya koji owura bisika dollars mu o ya wo de bagana sidi mu a enya asem ketwa de crash no se ya fa ni kokoti sam onu ne woska ade se kro imu de so obi woska na na yenkamasem yenkanasem de open wo ye ya ni unim sam ye ni pasmasi do you know who I am say who I am for no womuna se tuo ni nya woma the speed ye do wom nam no yase sa kwa ni gu ne posh ka kakra ya abeba ya utia so abum baako ubo break ya na awusu yi tundra type ni bi no sa akakra enum ni yase sa ni gu ye begina hotek compound ha no mu yi no betu ni gu office ho
na kwa ne da fam na wo muni koba no wo pa chew etuo no de to ade wo baba ya no oba de aka no nyagro se tuo no toa etoa de beye bia de wo baba ya batu ni gu ha pekin kran sani am no ka sei na dollars na wode akwa ne ka no ya chemiensa tua mienu agu office ho pekin kran gegraw ne gu ho ya se da biska ne nso mama ne nso edwane se nsuo no dollars nso na edwane ti se tempa naka eye mu phone kai awo be bro mpre nwotwe wasu agu ho bum brain ya se da bi anso almost mum ya 2 days now so the next day the dollar na aka ne ba be so dollars is kana na aka no de ba be so memma tuo ne ntuntiawo ye papa ma otrimu nye fine nanantie buru wadama tutu so ohene ba no mi anya utata wadwemu da ho mi oledi bi na ka asemu ekire me o se woye ni yi a enka wanimu nti ana wanimu te nti wo ba na wo sresre na wo tutu tata oho na wo na mo ba bi na wa anya saa na wo matuo ni tutia wo de a manfo ani o ma be fa wo okay mama yenko enkomo a edikan so na wiai Italy Palermo fo a mo hwe ye nyina ya chiachia mo kwaku ananse mehu se waba ahoma ne so Yankopon enhyirawo ose Ghana community a ewo Palermo ha na Krobea ye chiachia mu nyina na yaboma baso ene mu adwuma pa ene adwumaden a monso mo yo ene United States of America fo a monso maba ahoma ne so mehumo Minnesota fo monso mo wa ha Alex J mehu se onso waba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante ene Minnesota fo yenso wafutu a wode ama no ye ne je ho pa ne nhyira efiri osoro ejane ho no enkoso ankam na nyam kese Esther Safo a kire maame kire awia mahu Esther onso waba ahoma ne so osi akra ya Krobea Asante ene USA nana yenso ye wa ha ye ne mu nyina nso ebadwuma ye mamo a very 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 well done ene mu adwuma sono a monso mobo edema adasa akra ya Krobea Asante na na champion metene nka che watu kwan na na tia ne na achi kakra na achi tia nso de ehu hia enti watia ne na achi why owusu se kire na ose awia na Krobea ma menchi achia wo wonu abedwafo ni nyina ene makro yenso ye wa ha na ye hwew ewo udwumadi a onso obomu yatenso daase ene onso ode a wo hweye mewo owura bi ewo manim ha na one ababa wa bi ena abeduru manim ha krache akwaba pacho me joso bra oho te sei pacho ya me adugo na nso e Yankopon adaroma ye fro say miura pacho ye frame 80 me ya 80 no me de frame pa ata pacho ye fro ata de ata kofi ata pacho kofi free he na bai pacho me wo abontem ne ba me fra abontem ne ba hwa nso ana ote pacho ai okay kofi asem bai na wiei ede waba manim ha pacho wiei de nti ame wa ne se oba mele ya menene tie ye me yira menene tifi na menene tifi enu na me so me ya driver me kwa adwuma na me ka ase e kira me ka ase na menene me ba fie nu na me frɛ no kwa che dem se mele de we a me ka ne si ye no me ntenu ya me bi ase nti ka wura no kura je ka ne ton nti se wa fa machi a ka kire me ka me wife si de bi na ode abufu hia me na me so me bo ni dua oye dai pacho mi bondua mi bodua tu ye ntem se waye bibi sa eduani nya no so onye enso a eduani nya me nti me ka sa no wa nkasa nti be 3 days no no so asoli bi wo ye hona nchen ho e hona kwa asoli kompa e boye bibia ena nadamfu na de ko nadamfu ndi di abra na abra ne be ka se eduani amabo no sofu na wo kompa e bo no sofu no betu ada ne eduani ayede amame ena msisa na wo bo ni dua na bena ne ye den ne te wo ira damfo no me pa jo no na damfo pa nti oba ho ena me wife ka jenze
mabodua sɛ wafa no akyi anaasɛ ɔmfa no akyi aduane nyae nti na abra no sɛ ɛne adua wei deɛ sɛ yɛ sɔfo ɔyɛ ade yɛnkɔ no ɔnyi mfiri wɔ ma ɛ ɛna medi wɔ ma akyi na mekɔe nti mekɔɛ na sɔfo no tuu mefo sɛ aduabɔ nyɛ nti ma memmɔ dua biom ɛna ɔgye me 50 cedi na ɔde ne nsa tuu me tiri so no ɔbreki dua no yɛ dɛ ɛmaa me ɛkwan bɛɛ so no ɔfa breki dua no paakyɛ ɔse ɔde mpaebɔ ka no sɛneɛ ɔka no no sɛ wobɛkaeɛ a mepaakyɛ ɛno deɛ menkae wokɔe no wodi nka yɛ dɛn ɔgye 50 no ɔgye 50 no ɛna ɔfrɛ m na ɔse duabɔ nyɛ nti ma menyɛ dɛ ma memmɔ dua biom na ɔse yɛnkata yɛni na ɔde mpaebɔ twam sɛ wɔatwa duabɔ no ɔde mpaebɔ twa duabɔ no nti me nso mebaeɛ no mepɛ me yere no na mene ne te hɔ nti mene ne te hɔ no no sɛ me nso mene no ada nti yɛte hɔ no medeɛ menim sɛ sɔfoɔ atwa dua no mama me nti aduabɔ biara ni hɔ nti mene me yere no te na mene me yere ada no ɛne yɛte hɔ na sister bi nso wɔyɛ hɔ na ɔkɔ mpaebɔ na ɔse mɛl mesrɛ wo kɔgya me mpaebɔ ɛna ɔne ne kɔe nti ɔne ne kɔeɛ no ɛna baabi ɔmo kɔ asɔre ɔmo yɛ asɔre saa na sɔfo korɔ no nso se ɔbaa mɛl wokunu wei ɛna ɔse me kunu wɔ fie na ɔse kɔfa wo kunu bra na wayɛ wo kunu bɔne ɛsɛ saa mpaebɔ no a nipa foforɔ asrɛ no ama nso ɔnkɔgya no no mepaakyɛ wan ɛna ɔse akɔfrɛ wo kunu bra na wayɛ wo kunu bɔne ɛna ɔse daa na bɔne bɛɛ no mayɛ me kunu na ɔse menka kɔfrɛ wo kunu bra nti mekɔɔyɛ no ɛna ɔde yɛtena ase ɛna ɔse wo yere sɔfo bi ɔno ammɔ sɔfo kuro no din wodeɛ mɛmmɔ sɔfo bi adi ma me ansa ɔse sɔfo bi ne wo yere ayɛ dɛ ada nti wo yere anka no koraa wabɔ dua na wabɔ no ɛnya yɛ mienu na me sɛ na asɛm bɛ na papa wuke na ɔsɛ wabɔ dua na me sɛ dua ne me bɔe na ɔsɛ dua no anya yɛ mienu na me yere na ɛno koraa na wanka no nti dua no anya yɛ mienu na me sɛ na mele sɔfo bɛɛ na ɔne na da papa yi ka sɛ ɔne sɔfo bi ada ɔde use the word sɔfo na mɛmmɔ sɔfo bi adi ma me ansa nti sɔfo bɛɛ na ɔne na da papa yi ka sɛ ɔne sɔfo bi ada ɛwɔ sɔfo no anim anaa wode ne pia abɔnten mepaakyɛ sɔfo no anim a ɛna ɔmbɛbisabisabisa no anakyɛ sɛ sɔfo no ɔkɔ asɔre kɔ mpaebɔ wɔ no hɔ no sɔfo no ɔne nada deɛ wokɔ breki dua no a wobɔɛ no deɛ mebɔɔ dua no ɔno ase wɔ breki dua no amayɛ no sɛ ɔno a nso na ase adim sɛ abɔne no ɛna ɔmo bisabisa no ɔse ɔno anam sɛ ok so ɔno adeɛ a memempɛ hehe nti yɛnkɔ asɔre dɛ mu na yɛmfa nkɔto n'anim sɛ sei na ayɛ dɛ wayɛ nti ɛnam ɔno nso na duabɔne yɛ dɛ ɛbaayɛ nti ɔmmoa me nanka yɛnna ne dua no mfiri na me ne me yere nyɛ dɛ ɛntra yɛkɔɔyɛ a yɛde too n'anim ɔka kyerɛ me sɛ me ne me yere ahyehyɛ wo ne yɛpɛ sɛ yɛbɛgu na asɔre na me sɛ na papa asɛm a wokɛ deɛ memɛtumi ne me yere ahyehyɛ wo sɛ yɛbɛgu asɔre na ɔno no akɔ police station akɔfa polisifoɔ sɛ ɔmmɛkye me nti ɔkɔfa polisifoɔ na polisifoɔ no baayɛ no na me nso medi wɔ m'akyi kɔɔ nti yɛkɔɔyɛ no ɛna polisifoɔ no ɔmo na ɔmo hu ne sɛ sɔfo no ayɛ biribi saa nti ɔmo ka kyerɛ ne sɛ ɔmo ntumi fa me ntuma ne nyɛ yi nti sɛ ɔse memi bɛgu na asɔre na ɔnte ase a ɔmfa me nkɔ court nti ɛbaa saa no yɛde yɛde ne kɔ afidie bi so yɛde ne kɔ baabi yɛde ne kɔ station bi ɛma ɔmo frɛ no a ɔmfa ɔmo frɛ no mode ne kɔ radio station bi so ɔmo frɛ no ɔmfa yɛkɔ wɔ nso a ɔmo nso yɛ kɔnabra nti ne yɛde abɛdan mu no enti sɔfo no a wɔwɔ yere nyɔnko abena ɛne oyiri kɔɔ ne hɔ mpaebɔ no saa sɔfo korɔ no a nso na sɛɛ na wahwɛ wɔ yere na wo hint bɛɛ na wonya a yɛntim a wosusuu sɛ wo yere afa w'akyi ma wobɔ dua meyɛ ata no a mekaa no ɛsɛsɛ saa na ka awurade abufuo tɔɔeɛ no nti na maa mefrɛ me yere kɔhyɛ dɛm na mebisa no saa asɛm ok afei miɛnsa nhwɛ adeɛ bi wafrɛ wo yere ɛde no akɔhyɛ dɛm sɛ bɛɛma deɛ adwuma mu no ɛtɔ de bi a storm ɛtumi tu asorɔkye kɛseɛ bi tumi bɔw ɛwɔ adwuma mu wanhwɛ yi a ɛbɛka wato hɔ koraa na ɔkaa ne sɛsɛe na ɔma ka awuragye watɔn deɛ ne maa ne hyɛ wo nkuran sɛ ɛyɛ wo yere ɛna afa w'akyi nti mepakyɛw nam deɛ de wie ana madwuma asɛm no yɛ na mehu ne sɛ ɔde fia ka me nti na ma mebisa no saa asɛm no ɔda mu wabusa no wobusaa no no ɔsɛ memfa a w'akyi ɛyɛ dɛn na wama no anso hɔ a na wobɔɔ ne dua mepakyɛw sɛ me so megye di sɛ wayɛ saa nti na ma mebɔɔ dua na dua no so mebɔ to yɛ mmienu yɛ ntam sɛ sɛ ɔnyɛɛ yɛ adua no nya no sɛ wayɛ adua no nya no ɔnyɛɛ nso a
enya me menso ndi ko onye ya nka me na mewu enye onu ne bewu ndi na me boss adua okay ada wo yire no wata afa wachi ana a onye ebida me ne tena onye me onye sa ade ne bida onye ebida na ni obi a wonye ebida no abusa na sem no aka se da bibibi sansi ye de ne ka wo ma wo bodua me ba cho sa time so no onye ebida no na madwuma ko collect te adwuma sem ne yes na me hu se wa yes na hu so afa wachi mawo ba cho ye wa akura dodo say ya wo ba aku ye ba 2 years 2 years ba cho se adwuma no unya biye ba cho de bi me da so tifi na utwika no free hen ko hen ba cho me ko oboase kumasi to oboase me trotro obowa ba cho e de ko boase ba cho se aduane da so da ho ana ya dane dane aduane ya dane moko dane ne we ba cho ko dane no osman kwa hin no na modne ko ho no ya fresh of no ba cho ye ko ye no no hwehwem no asisofo na yesa mo no kura asisofo ne san nu me yira nu fusa aka ho ndi na nke waso mu di akire no mo hwehwe sofo ne ba no o ma mfi ya se sofo ne san ye den ka ho o mo so asan nu me yira na nufu asa aka ho onum ne nufu ba cho na obusa ho yire no so onum ba cho ai mi bisa no ye firi won ma na musa se he o ma sofo ya di mo ni o se nu mo nufu o se ai o se sofo nu mo ba cho ai na je se na nane ye ko no kure turodo no kai sofo san nu mo yire nufu na sofo nso oba de wo mu penufo se sofo nso ye nipa omo ye nipa de se ye ni da bi nam de nufo na o san nu mu ye no se o hwe kra che no eyi na anhye ne se nufo na ono me nufo no nufo na ye me bone pa na wote se wanum nufo na ha wo ba cho e ha me na menene wa akura nti bibia ni ana mazanfa no azema fa no trebna mene ma ade de eti because mintumi ngaze me jano mintumi nyesa ope wa ade ope wa ade o ye be ma o se ya wo dien pa de hia unti a ko ba bi o ma ntumi anya ma unti mu aba no o me dio sofo ni ye ne de me peso pata me kra ma na me hotomi eno ani hia ka ne de unya bia wuntwi nya bia metwi na wo nka no nka ho nya ka ne bisa metwi pa cho nya bia metwi ai dion ding Aura at say pa chen nyame ado wadam for ni abena me pa chen wo na wo nkwa sori dada me pa chen na me ko praise o wa sori a wo ko me pa chen na nie ede ne ba ye ntima abena be ka kire wo se ma yenko sa asofo kro ne ho memu ni di ansa edru that time am pesa oba be na memu abo a kire me di enti na abena ka kire wo se me yenko sa asofo kro ne ho me pa cho no oba me ye kompaibo ewe sofo no ho we ono ya na yi ne mpaibo Thursdays no oba be frame me say ye kompaibo enti na ne ho na ye kompaibo enti e che na me jai ma asori na me call sa asori ni bi ukọ abena asori ni bi me pa chan enti obi a ukọ presby kama na ye bibi na wo hia enti na ma wo jaye ekọ abena de ni bi ana me pa chan no si sofo ne yaade ti na mi di na chini ne call sa asori no enti ukọ na nka ukọ bompa ya ama hwan u prayer point ya hwan enti e ma wo di na chi me ba cho so o kan se sofo ne yaade e bia se bibia hinta obeka nti na mi di na chi ti ukọ pa hinta sematie ada hinta sem wo ho e ha cho minti minchire ebi wo ukunu ho ha cho minti minchire ana mo bana ma wona ne ho e ha cho minti minchire enti dia hinta sem nti na di abna achi enne course asofo kro ne wo se wo kopa atie e pa cho se wi ase de sofo bi wo ho na se bia bibi besu wo ho a ohun ka cho na wa down ho so anasa wa yawe e de enkomo na abna ne udifa sa asofo kro ho nti etumi convince wo so me ba cho de o kan so o yaade de no aya ma ono abna ne nti o yaade nti a e ma wo ko e ba cho ndie bebele
bebre Bachan. wa ye bia ma no Bachan. ene ma wudi na chi Bachan. sofo ne wada Me bachan. Mary Bra. sofo no one wada Me bachan. dodo say Pacho baako. ono mo onofo Me bachan. yi e ho na ukunum pe no yi we die o de asanka ne nka abere kura fa ne mom nufo no die e ho no die nka me nkɔhɔ ka me nkɔhɔ okay asɔre no wokɔ mpre dodo sen ansana sɔfo ne de nwie ho asɛm oba Me pacho me kɔ no be 2 months. 2 months Me bachan. na wokɔ ne de na nwie ho asɛm nstate Pacho na ne ba de sai na nwie ne ho asɛm baaye maame Me pacho ono oya ne counseling Wednesday. Ti me kɔ no ho counseling. No one me kɔ dai. e ba ne sai oyɛ ne o de mfa nso wa ba counseling ene ye dai Me pacho me de masem na kɔ tu nanim so o mo ame wo mpai bom. e wo counseling Me ni pachan. Me kɔ nso na nipa ba ko penalty nanim. Na nipa no so ale nti okɔ ne ka me nko a. Na me de masem kɔ tu na no ka che me say obɛboa me. Na me nso me mo ano. Na me nso me ka che ne say so oboa me na mitimi koduru wa. Na me ya adwuma nya ska de na akoma so no meto ama no. Wan kan che me so ebi one mbeda. Wan se me pen so. Edan bi wo wa ye dan bi hye ne honom. O ka che me se mi wura honom. Ti mi wura ho no oba ya na obetu gate na ogina gate na no. No oro no ho. Ti na me so mi hye straight dress. Oro no ho wie ye no. No obebie mi zip obi a no maka. Sa 3 times. Me hye 3 times. Ano o ka me to ho no ne me die. Mary come again sabre bio o ma wo free cancer room ho ena okokotwen no e wo saa dan ni mu ada saa dan no eno no oye den ne wo saa dan ni mu sofo no Me pa cho saa dan ni de na mi wura mu da na asɔre no ho na o ma me tena yi okotena na ne ni di nkomo saa na mi wura mu da nti mi wura ho no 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 wura nti o no kan get ni tum no oro no ho no obi mi zip wo woro ne ho no hu yi mi hu ye o ka de gate na menti mi anka hwe atobo sebe sofo amo akotwen no dan ni mu saa dan no umwura enum da ena sofo abewura mprɛkopɛ uwom dada ena wa hya ase so wo woro ne ho wo ye oba waafo wa anka hwe na wo hwe no Fachement mi anka hwe. Okay, into oro ne hono na ye dan bi. Oro no hu ye no obi emezep 3 times. Obi an ma count mu, obi an ma hye. Tobo, atade na na hye no, na ye straight dress. Sunshine. Straight dress e na zip de chire. E de chire. Enti ono oro ne ho awie, aka ne dross ne boxer shorts ana ne sporter. Sunshine. Aka de yen. Aka sporter. Sporter na hye no. Na so fo hye sporter. Sunshine. Na so for she sporter enti wu sporter no Pachan na ye kalabe Pachan kala de mi refi ba no she boxer short ni bi ye sporter na boxer short me pam chow mompe difference of the boxer short and the sporter na mom fa nkire no na me hu de sporter no ye de wo sha ayete se ma dross ketekete keto abe ma sha e kata ne be ma so na adura ne to ho e na boxer shorts nso eye de be ma sha etumi dru ti se bi a ne sre ti se oba sha anda we no sa na tienti dia yi bi e na ne hye sofo ba che nya tenti ni bi na ye keto ani bia e na ne hye sofo enti e ka eno nko ano e no ben wo ye na dwen se obie wo zip pa chan enti wa bie twe 1 e na onso ka koye pa chan twe 2 e na onso ka koye e ye de na 3 ne de wa nka anko pa cho e ka mi ni mi onu onko enti mi ni ma adwena e ba ntim na be ma nso de so o try so no oba beda na se wamp na otimi awade beble nti na mi ja me ho man enti obi ezip ni wie ye no eno a na wonso ja wo ho man no me pa chan eni esa wo na wo pesofo ne dada da bi me amempe no no obi a wo ye oba waafo a wakọ cancer sofo abie o zip ba ko watum mienu atum miensa wabie obi ye no eno ansa wa wonso ja wo man se sofo hwe
me ba cho se mini ma adwen esan wo ni tirimu biem ti na mi ja me ho man no na won sha ndawe na me sha ndawe na won sha dross na me sha ndawe na won sha ndawe enti bra wo bie zip why na ro wo straight dress no me pa cho no ana enye so mi ma ni ro ni easy me ni ne place so kakra bai be man so de untim ni be ma em place a na oni ma adwen esan wo ni tirimu akire ti na mi ja me ho man no enti sa dan ni mu no empasi mu ana asese Pacho en mattress bi na da ho dear mattress enye student mattress ba tre hakla aha enti wo raw straight dress ni wie ye no e no ka woto so Pacho na wanda we no hwan na roy me Pacho no ono an sa woro anda we eno so hye no ma ne roy Pacho da bi na wo ye den me ne place so enso wo for so me roy ba bia sa asori dan kro no ye cancer ni wo mu no e wo no e menfia na ehye wiram me Pacho e benfie ba fie na ben no ba ko mo atwa fenso afa ho na ba ko ate no ntifie na atete no ho na sister bia store wa anim wo no so ate no ho ti awia no obi ani ho na wo tiatem a na enye yi me Pacho man tiatem adenti no antiatem Mary me Pacho na misulo na usuro so obetiatem obi di wawuo na wo ne hye ba bi kokoam na wo pese wo hwe wukuru bibi na wo ntiatem na wo hwe ne saa Pacho se mini ma adwene obesa adwene ana aba ne se wo de ne hu bewura wo ho wo ba be fa wo enti die ne ba ye ntia mo antiatem Pacho se mini maybe obetimi aye mi bibi wo ho se bia mbegu na nimu ase wo begu hwan ya nimu ase ni begu sofo na nimu ase na no wo hwe wo ne de wo nso wa anwene ehu se wo nso wo begu animu ase ha wo nso wa anwene ehu se wo nso wo begu wo nso animu ase okay edna owe dodo sei Pacho ba ako eche Pacho dabi na no ho play no we dia be ma kusa wate kusa na ne ho pre no Pacho nti ode ye ya nche na e bai Pacho o yusu condom Pacho dabi obo ne ro Pacho ode gum Pacho nti sesi a wonyema akora na ye ho ade a onyem choda minyem o bai no koto aduro me Pacho dabi wa ma ho ban me Pacho dabi na ne ewunim se betumi anyem me Pacho ma koto test minyem en wo wie na ye den Pacho wi o ka chem se me nka ntro bia na msuma nka ntro bia ga na odi me course aso no kula no na onim da na obia one be ma ne tie ya mo woba na wakọ baabi na wo de wona wo se se nipa ne hyewo ene ne wo daaye na waba beduru a wa ma okuna mane die enti na ama okuna mane Pacho na msuro se me ka obeja mi usuro se o ka obede oni mbeja enti na ama anka no Pacho we di bi na na hye no Pacho ya ketu ani bi ti se ni bi no me Pacho enti se na usuro se ukunu beja wonti ena ama antumi ama okuna mane Pacho ewra o ta fa okuna chi ho Pacho dabi oboa Pacho dabi edi ehun na ade call sofo ne wo so nkai wo mpa bom ho na okudura na koma so ade bia obeye ama no me Pacho obi ka so obebo am na odi metu kwan ti na me call obi so obebo anu ode watu kwan Pacho enu bo okuna mane me Pacho de man kan che na ansa de oka so ode betu kwan no yo oba na aba me ma Pacho be ma ono wo waburuchiri ho me Pacho dabi ono wo Ghana ha me Pacho nti die na ba ya o ka kire wo se wo de betu kwan
bɛka kyɛ ɛyɛ obetwa mu yɛ fie hɔ ana ɔka sɛ meyɛ adwuma bɛ am si me di fuo machine na ɛyɛ adwuma no ɔsɛ me ba ni so anka ɔbɛma me adwuma bi ama yɛ na paano to ho adwuma na anka ɔbɛma akɔyɛ no ɔka sɛ ne wafa ɔde ne wafa baby ba betu kwan na ayi akonya bi abɛda ɔmo pɛ nipa miɛnsa ti nka ɔbɛboa me na ɔde maka ho na me so me kɔ ɔsɔfo no ɔne me kɔdae entinka ode saa dipa no na koi so sofo nkai wo mpaibom na nka ontumi mfa wontu kwan no se na nka ode wo kɔ country bɛn pachedin de me refi mani nsa wo Mary wo mfie sai pacho 27 onya matured kura onimsa onyini wa dwemu onimsa Sadia we now, yeah, no. Say you no create true pa, wapa kunacho. Pachai. Minu ya ba ni wa on. Sa ankwa siasemu ya ankwa ye no. Ka me mfa me nsa na bebu me dem fia na nkam de bi twitwa wasumu ama wo. Kam dem fia na me de bi twitwa wasumu ama wo. Hun se de wo kan nyina ye nkwa siasemu. Mary. Hun se de wo kan nyina ntasumu. Who born dog say me nyonko na aka kire me say ye nko sampai bo so fo ya ade ya ko sampai bo no ye ko ye no obi a hye me bo na enipa ne hye me no odi mi betu kwan eye so fo kai me mpai bom eye normal wose ye ko twa me wo sa dan ni mu wo oba ware fo ko wura sa dan ni mu no sebe wo hunu say be de dadan ni mu wo ko tena ho twen no baako sofo aba waba bewura saa dan kro na mu a wo ba warefo wutim no ene waka pono na tum oka pono ni tum no wanka hwea nkyerɛw sabe ya won senkyerɛne a ekasa ɛwɔ abrabom me ni ugina ho a me ni ugina ho sese yai me ne wo asɛm a ade bi a meyɛ betumi ama obi a wote saa nsenkyerɛne na se na hu sɛ we die nana Krobea oni nipa asomesi nka te so omo wani bi te sa Dr. Mankwa enti we die yen senkyerene a sebe wo wonim se eda ho plane nipa bewura dan ni mu no a wahya ase ewroro ne ho wo ma odam nso wa wura manaka ne supporter nkoa na wote ho hwe no wo se manka hwe wo so yo ba warefu wanka hwe na wo ye din e na wo hwe sofo okay yanto aso no aba begina wo nkyɛn wo zepo atade na ɛda wo zepo na ɛda kyire no no apia kɔ fam baako wo ze safo mempesa na waka basoro no asa apia kɔ fam baako mienu safo mempesa na wasa aka basoro no asa apia kɔ de ɛtɔ so miɛnsa ɛnde wanka hwe ɛn wo woro sa atade no afei na misro sɛ metia tiam obi ba betia na obi be pie so obeka se me gu sofo nanim ase ena me ye din me ne srage kakra na me tia mu a enipa nso ya twetwa atwa fence ho enti me ye din na me de me homa no nyankwase asam na wo ka kire me awia we no wo ka sa asem we no kra no sebe wo mfere woni nwu sa de we se ne wo kire ya ne ko ya eyensamfo awura mako dani bia no pacha nana ne ka say wosan no no foka ho no bukuru bi sa wo ka de na kire no pacha me ka chen say no kole pa ukuna chew bonidina panicho ka samu e beto na koma so sesi akra e mani so na mani so ntete me unyam nua ban ka me wo aba bi wa aka de be twa wasuma ma ada na mama sesi ya bresa obi ba wo sorry ba bi a wadure watumi ahwe ne maame sei na unim so ya ata e na akoye sa de we na unim pa cha na minim bonidina pan chewe tampa cho famboni can ye when young man can say can ye tampa cho ma me nkyere wade bi ansa na be pa che no se wo fa ba machi na se ba manya lie no a
wo ka kire so de a che osa no eda na tiko ba bi adro eda ho resin free ho resin free ho o de tena ho na mpa ne che oye se na usuro so obeja unti no anka na ma asem keto abi mra na hwa de sa asem we ya amaka kire oni fa kosan ba bi ensuo nka se sa asem we ye call radio station bi wo ma amoa me enam de asem ne ba na Krobea ho o ka sa asem we wo radio ne so de kire me akoto ne tiko ba bi akodani twa etwa edaneti ko baabi odi nkakra na nya asem hwe ho na abehu se wampa ne ho cheuye no so odi che wa na so wamfa che boni di na pa ne cheuye enko na komam ka ta wo vim pa che ma oboni fa chem di obetumi aka ne o nka ne seximu mama yebre o mama yebre nyankopon hu ye mobo mama yebre owura sese wadwuma no asai ti free ho unya trotro bio ubenya bi why Dr. Mankwada ho te say odi akra ka se otumfo nyankopon adumti ho ye pa do otumfo nyankopon ase ena ya dwada ya wa abato afim no krepa we nka time ho me ma 1 minute for 2 Ghana fwa etie ene ye sha abato na se because special voting eguso a ekoso nyambo a memene da general voting enso bekoso sa abato obase ya pressure wo mu doso Dr. Mankwa won so kan bi ewom mama usima baako enka wo bre ho for 2 manfofo odi akra odi meda watifo na wahwefo nyina ase na wosumi da ase bebe so amakonya kese te se menfantu union mofo eduru abato se ya ye mekra metrasa mduru se ye de abato ko she December mu se de buru nyanso edin December mu ni nyina nso duru ni nyina e de tension na e de eba ni nyina nso mu no nso no ya na ye tinsem bi wa ya kese pa ko tumi no mo pre no akra omomfa ahogono so no mo pre omomfa mansa na bepe wonam fam na metumi nua no mfo se omo anu free omo kuma se omo free akoba bi kwato aba no omo kwa mo hwe omo yi pa because 2024 e danger pa emu hu mo den so na kakra mesre ne se abato ndie se bi aduma ne yekopa ma bi mu eduru se ya ye ho mfikiri kwa indi na mso mdududwa so wie ya sefa mumfa mo ni asenko nti se du sa na yenyina tu yonfo first ne atoto ma hodo bi pen be ne ya ya tu ye ho fo no de me de me bompa ya ne se 7 fo no be duru na me kwa mkotoma ba wi a me ba me fie me ba be ya adwuma aba na so yare na ba me hwe wo because be ma de adwuma ne adwuma no be ma because adwuma se ya wa wa de kura nyina o makura mu obusua yi utotwene o chance kura de aduan begum ni tinko ase enko enti ni pade wo se o mu ani ku adwuma ho na ebom kodi saa de wa ti se de first obo a kodi akire ni abo mu tuo ni abo mu kuno no ye nyina no ya tibi ya de Yesu anu amruka fo tom de wi aye din obi anti watimi wakame na mesiro otumfo nyankopon se mpotuo bi no obi ma so na ni tuo ni nyina burodua no onye fansha asase na se na ye stresse ye hia somdue ye moda Ghana na ewum da bi ameka me de Ghana de mu ya me de because music nyina ya ha ni nua mpeso be kwa kofa oyiri ni beba na me nua na me ha ma ni me nua nsira me didi ho no aba ba hwere me mintimi ntuminika ma tanso nkola wom ni nyina me mfie ni nto aba na somdue kwa so na me so otwedu amponya ngopo se ni nyina wie ye de eto ne yekoto ye de spiritual na ye yidi obaye no awe ni awie dada koto no yemfa asumdwe ehia odokoro ye kasa fin kasa twitwie wutu wi akofie nya fe na akokasa ye du se ofise ye be kan na abekwa akogino akohwe bia no ye dai akohwe bi obi amono nkwa ho ban enkwa na nyangopon de adom ye wo hwe adie ya abekwa ni mo ya mu se ye aduoso no mo boa ye aduoso anka 15 years mu obi abenya aduoso ebi nya 150 ente kutawo ye se nwa wa hunu so hwe no hwe no yie uba ebetene nwanwa bado hunu so hwe no be fa ntope ti hwe wo nkwa ye abatu misre otumfo nyankopon se o ma bibia nkɔdwo o awurade di mu nti amen afei yemura awurade fie ho kakra firi sɛ ɛhɔ do deɛ sɛ wonya duru kronom rural bank ne kura anim na obusa taxi for ne sɛ mekɔ awurade fie a ɔmbɛka kyerɛ wo sɛ ɛhɔ na ahotɔwɔ yade bi so mama
ene fa ye wura fie ho doctor akra wo de meda wase wo de mesade wase afi ne ye ba be wuram na me kwan man ka bi na se enye papa me wura ya asem betu so amesi afem kakra na kakra me kan kire be man se eduru ba bia na asofo no maba no obo anyi o mani kan no de ye no ma bia tutu nu bone ne ade oba de sen ko oba wale for de tiasem wo kan yo won wan hwe asofo nanim begu ase na asofo kunu wanim gu ase wa mansa nyina na nkasofo nanim gu ase a nka no de nanim gu ase wo de ye dai na nso na ma adwene de se bi oduru ba bia na kan no wasa ja krent me sremi nu yese me pane cho bibire se oba na kana so de achena wo mfiri ne mu nyina yese bia o sre na no no mu na ni tirim ande ana entoyi na se adwuma na se so a me kire se urade fie ba center wo mra ne yenwura no yedwura na mi so twori ampo nyankopon na dom no sam 50 wa yegina so a bibia be kama because oba de ofo chia na no me bibire timi kan ba enya dwura wo nko ade a no ma be center for de omu gina wo se konton Krobea ni person ye different mpe fin enti ko ayase ko ayase a no mati dwura ndi so ntimi ma akora de pa dwura so ni madwura ata ni madwura pe bititibi kan 51 fa guso posa na ka chi otumfu nyankopon se wo dwura nyankopon hombone abedi wachi amadwuma se nyina no bibia abedane why ya bompa ya bibia beda no why oba no so apam aka de bibia che no nyankopon adum ti bibia be kama akra we dia ya transit na me di mu wura urade fie ba center yeni ba bia obosie kronom red park ho ne buto e di edwuma me don ba na etudwa wa wutie me 2024 ye be kwa wie yo ene ye nafo ene ye wura busum dum ene etosum mienu ni ye wura mu ni se dia ye de da bia kasa akwankire konkron free twori ampo nyankopon wo to na visi ye nto ade bla urade fie ba center be keka no mabum ama nsenkyere ne asia mo anso di adanse se de amanfo di adanse no akora be trasam si trade ese kokromotie yinsan ho mopo ma ne nyeye enti wo a wutie mi na wutie mi ye ya wutie wo ya wo de osi mi tina me ya che e fa ye dududu ase bibi ni namu ase dudua bi bo mi tirim obu wo kro osi mi ti no emu hyehye ne saa obu wo nso osi mo bi ni namu wo de saa afo nyam kanfo ready fie ba center ma se bra be gie duro wanwaso nu na fa tu ase kora obu wo osi mani ya me ya mani ya kokokoko ase mo bi nam so ase mani no eso troka me hwa ade ana ase bobi asiso obu wo akira me hu ni ye obe me na me hu nanim saa afo nyam kanfo ready fie ba center ma se momla obu so agda koma he no ena obu so akatrat ete no eta nkasa aduru twodi ampo nyankopon adom Dr. Mankwa mitirimu nya den me yem waye me ye oba aduro ye ma abie ni ekire obi umpo na apede hen timi kanfo awrade fie ba center se ekire bra ye trase brother de transit den dia honhum nsam de emfansie ko wiase ye transit honhum ne honamani wutim ka obetra nkwa we kra nipadua kra honhum na asam na ye ka no so ye nkwa esa ye honhum sa ye sunsum nti utie tem ne tiem ye se so de office wo ha bi ade kra nkro bi wa ya na nkwa probably fie ba center kira be trase ne kira nko so ne trase you kan so bi se kira nko a da bi ne kira nko ne ade kye da bia ye adwuma ba kira de be kasa wie se dia ye trase awdo ha wa ma ne ba cancer ya nyi sika wo ho na emom wo ba ne sa kwankire bi kira cho no ma de nde de totode ye nde obetua sika ansa ne ya ma biko so mfa ansa pan kwa urade fie nti utiem na wo ha amane ya de akra nkro bi abo akra se mo machine bi wo ho wo mo na ase honhon no wo mo na so se me ase mi na ma ase matia fufuom me na asem dududu me pa titi me pa bo awura me hunu eno a obi ba na ne na hono ye di ni share machine obe share ne sempa bo ano ye yi nana na ni nyina atwetwe na de na ye dududu nyina ne ko ni kotodwe anya nyina na ato no enti utiem na utia me se awurade fie ba center se de ye wonro na amanfo ha ye se na anya afidie no afidie guso a ye hyehye enti so wo ha wa amane ye se o ba kwakoma to yam se de me woduro na madura no nam no do tatahwe no we nso be ka ho na kire ya de ndia e de ka ho a ka ho se ho no wadi lotu ho beto ntentem yesu nya afi na aba ye bedi be fam fidie ma bebu kom abaju sika nyina ansa na ye wiase wo ya de nsa akopɛ hu sika bla da bi wo ba bi de bi ase de cancer ye free no ye bibia ye free be nro de wo ba de ene de no be ka ho asem ni ahwew asomdue kwa so de wo se mo akwankyere ne amo akwankyere no aye na ho atɔ wo a wutie mi tieniye me de number na itudwa me sori afrɛ me e bia na anua bi wo no so ho dodo de wo makra na efrɛ na beto da number na efrɛ na beto da number na 0241 09 39 39
39 15 15 0241 0241 09 09 39 39 15 15 and 0549 0549 20 20 66 66 33 33. Already fear about Santa Messia transfer umudiano. Akrala sukuma bi ba ha. Oba ha ose ne ba. Yesi dua nya no madan no 14 years no hontonda obubu da ho. Oba transfer ne ye edutuo. Edutuo ndi ohunu sa ewi anu odi o. Dua de nya na adane ho beto ba sa edutuo nya wura ni paduam. Ni onya wo ma wo ho aduro se de wo ho aduro di be wura wi mama na to ase a oboa. Oye taxi oye trotro driver ko ju obi ka no nipa kro dia de ngun situm kan na kire ne maame say doctor ma ko ba bi bebrem twetwa nwa 50 million 100 million obi anu wo hu aka tem say wo ampa me ba no e driver ni ampa na say ye no ye ka se enko dito be ko ba ya ne empese be ka ensam dia tu nipa akoma dia ho be kire ne ye kire ho akwankire ko na ho to enti wo tiem na wo yade akra nkro bi wo obi yade anwuju obi abubu obi agu fama wo dia brawari fi Yaw Asante bra ba hwem say ya du tuo kwa dia wo bi ne yade nipa na na se de se ne sebre ana de gina ni gye bia free ni sama o de Yaw Asante doctor o frem na ba e be hwehwemu ya nyisika wo ho na bia meka obi anu aba cancer ma me maka se ma mtekwa na asempo obi onu o course doctor ona de ama me ho adwuma ni e bia giwe di amegye because sika na nyamu so opokora nto e de etogum enti wo tie me na se so kwa bo obi ato forma o de fa ne bla Yaw Asante obi o stomach ulcer ne bo ano ne mfim na chikase mu fa ne bla Yaw Asante ade oba e mu odron waso e mo ehwem na nya humu de nso aye ntua nya tsa bibia humu da bi de yade ne be ka cheso de yade sabio atrimodin fon fa mu nsa ye de mo ne fon fa ne nsan kan ne be tie duro sabi ba nu bi na ho ato ho ne e bibia na kira na nu amayam ne bo so ne de masina ro pe ya ansa na meba no anu odin akura de ekoso Yaw Asante no e wo se nipa bia otutum ni kana bra be hwe bi because ya back tran ye kan ye kansem fa ntuye ho adansidie ni ayanse piepie no ene wo je no fa hodi amanfo onya no wo mo abrotie kura na da bia se do mo si frɛ bo abaso no se o muti ewi o mutie o wow mi so tag de bia na me ka se me ya na me call radio so bi ba mo de number 1 de do bia ntimi from panimfo radio station nya nkwala na mugutwa ho ahia panimfo cause ma bi wo France adanse wo frɛ bo abaso bo me so abaso yes we do ba bi cross ya mo mama yi kakra nka me na nsuma nya yi kakra wo am se yango po ado me ba enti akra ya trust me sa so the number me di tu dwa number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akwada bia meka wo be tia Yaw Asante nka ba frɛ me so wa mo mpaye ya otwa se onya ma wo dabida enti wa nka ntima ababra ba be duro so msika asa ya na ya me ya no ya de na ba fresh so mba na ya de aduro kan no ba kwa na ma ya so suru na wie no msika asa no na ya de free ko ankra eduru ba bia de se ya de bi bo nipa bi to fresh a sna adwunu mu kura na ho aka chimato bia ba de tutumika fa no bra Yaw Asante wo mu nso asabi wo mo fom ya de no metumi safre mo so mu nyina momra ne yankopɔ adumaduro ho akra ya wa aduro bo kra na me se wo ma bi wa dwene ho ne ya de wa ko enko ahaban we fra abro akata ho mebo ni din na mde ade bi fra wonu aya wo wie na ma ni di ade odi wie na mde di aka ne sa ye moto na me fa fra nku fasra eno oba se de osidi adanse no utimi so watwe ne ho asisi ne ho so oba Yaw Asante apuntra me timi chimis fa no tu nsuom kata no so wo sa ade be chi no generate nsuom fa dware ya bo se no amo wo bato ye kan say akwaya na ya agro ya afia abla be sra me afia abla be sra me so tumi ka be sra me bi na be hwen sankyere ni anwade ye no o kan say a obi tie cho baka say bi be tra radio so a na du tonfo do mpe kasa da bi menye kasa na meka meka no kretru do enti so wo tiem na wo hen ya tutumi ka na bra stomach was na me boss bra obu wo so a me kasa abo bi abono ma bi ba no ne de me kira kwankyira de chi wo se doctor se de si me ni nyina atwetwe ma mfa no ma ni agro no ya de ntire yesu bo kasa na ekɔ no edi enti aye wo ya de bia no nti aduro de ati aduro me de me nkasa ma ne nkomiti aduro enti mfa ya de se ya de ekwa enti so ba ye nhwemu wo sei na ba ho ne nyankopɔ de ntumi na ho de adom ya de ya adwuma no be ho a
wo bonus bebre nya fe na yadi ko bo adum ni adan me ya me mfa ntutu nkwahye nipa na ya obi awo na chiwade mfa nkan mpa ma ne nko ndi se wo tiem se sia na se wo yo oba na se wonya breast cancer ade bra se nu fom ya de no fa so ya wombone se bi ode amanfo ko ense do ene se obi ba ni kidin metete no na me aduro yie mu ma no me ye moto ewie na me ye me ma no ko fa ade bi ya ke cancer bi wo ha obi was doctor de oyin na ba wura do so antimi nka da bi e onyame som mu ahintasem ho sa na wo aduro mo ahintasem ni ya nka mani pante enti wo tiem na de wo haw amane ko da na adwuma sem wa ware ya ebisi basa ni nyina tumika bra abrocho obi abu kwase ajusi ka tumika bra obi do obi ka so ontua obi do ko so ontua de fa ne bra oba already fie ba center doctor be kire ho akwankyere ama ho ato mefa hin na maba ho so okumasi Krobea on so okajetia odi o si obeduru oboso mu pai krono no afratu maji micro ka ni bi odi ofo ka no mpo na se wuntimi afo ka na wie ni sade be amanfo nyu mobile phone fru nsem no obetimi afreme freme ka kire do be no obesu wo krono mesi station U10 so ho odi o si U10 so a cross kwano atwuma kwano ula bangre no cross kwana praja fojeji no bisa se wo ko boso mu ncho taxi station ho o ko aso ko awradi fie o meka se ho na yaresa wo ya de besu mama ana mefre won so o ba frɛ me nso ade fa number mi ara me kasa yi mi am so no be sa ba be si number na 0241 09 39 15 0241 39 15 and 0549 20 66 33 ene me da obi biara se obi anso da wase ami number ma manfo no urade afu nyankopon mo hu nsenkyere no mtumi omma ne nsa so wo mu so obi akoma so de urade nyama no urade di mu nti amen sai shira wi menso me ka ho bi ami menso maji abo me bo kyerese adofo papa no ebadwuma enti nadwuma obo sebe oboa adasa ana okyere adasa ne oma no one papa no hia papa no ebeboa wo ma fidie ne na ha me twa me hotew me samba sese ya Mira, yes my dear. Ene die, kade wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me, ademinim. Dia me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mintimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Efi na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi nimpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Omo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na ewo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfihye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratu yi atum. Me mama ma sisi me pao. Na me papa nso uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye do mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa. Abefu fidie free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompamu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikreja de yen emema ye mre wo mpamu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka. Our numbers are 0275 96 94 14 and 0244
0244 58 38 59. Faith Homeopathic Clinic. Ujidia Jonkwa. Obi benya nwa na fi yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine woni Ghana Telecom University ni your opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban future apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekra sweet darling man beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba usumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kwa na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomudin hia me yie esne bibia entimi manom pefia ha she woye hepa plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer ma die duro di pa Pavi Plus Mox and na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du yenu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Hepa Plus mixer mapobudra mapa FDG edweden kraso ya Dr. Time das minye udenie we kikim abra na wo ya yaro fa here midimo for herbal clinic asani nyina midimo for herbal clinic Dr. Time das me ko ho a wonum hwehwe me mu eye me diagnosis ya ka diagnosis eno bi na ose me bra yare no bekokra enumpo na hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wasi be ma stroke no eko hwe eho sei obi ntra wheelchair mu emian fa no nko emu san fa no yade emebiu apart from stroke yare a otumi sa ntem kra no awo so otenete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so ebehwe wo a charge no kwa wo nyi sika no age se nyinsan na bagi ansa no age ni sika edam so ogini hudie enti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so wudru horma wo ma wodru 5 days na hyase pagya mu ebe pagya ni mu a kosise wankasa sansa wo pero na so oja dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye no kokokra Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 ana 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa Chale afia batu edie madua ye bebre pa o mi hu de meto amane mpo I don't know who they are better man. We maintain policy about Mama Sio the Beba. I think so NDC ban. They be bien Juman kitten. My person a branch executive na di omo be gym. Say akuko na person share poultry farm ketu ebi ni amao akuko bono ni ton kuko na mao ni amao eduane a ode beto eduane ama sika ode beto eduane amao. Hey, na don't know mostly. Onua nyanto boasie. Enti wenti na papa ne se yanto abama no. Aba papa no on se san ye kra. Dada noa mudie mayentie policy bakwa Dr. Baumia e wo maye mabunu no the person mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya nunku wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be yo so betime bia omunwumam na ma fa ye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no sa oh enya nunku ma mensa
san just obaako nka ho osan so say odi ade a ye friend no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu biebie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim de meto ama no Dr. Baumia wa na meto ama anio bold solutions na Dr. Baumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketo akra me kra masesa ma adwen o sisi ade enya ade a meto ama JDM bio the bold solutions man no onno na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we de Dr. Baumia vote no ye mfa ncheche ende therefore de ye mfa ncheche therefore de ye mfa ncheche vote Dr. Baumia number 1 on the ballot. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rafokasa akane mampani John Mahama ekanu nyina ene se COVID-19 na ebae no ama wiase nyina ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye den nanso campaign yiduru ye de wadana no wasi MPP for na asai economy abato ho faso e na wopana moma yenyi okandinia odinukre to abama NPP to abama number 1 to abama Baumia. Odrei no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseso ye wisi ene wi bia book mu kra se wo kan ya hu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL ni nchempe osekwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yani Yati asem do, yati asem de. Edi asem na odi mirika ya do anu ba bebesi fomu. Betie, Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu aye nim ne dada se ebensi edi nua ehahama enu nubna esa yare a wakwadwu mu no wasa kenya ne hubie mu o na wasi November bosu ya ye besimu no de toso 9 Dr. Ankasa Earth nase e wana so ye wo Kumasi pechi number 1 na dano yadi nyina bedwane enti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne fa sa odishia consent ntan ya bomodia na fa ne be hia doctor na me mo insurance ni metimi dia babia na jai na some dey wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance ya ye show wi a ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atua fa na say dey ni Dr. Fokuya dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo mena ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo ko kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betua no mpo eso ate Ubewu Dr. Fokuya Herbal Clinic ewo Kumasi pechi number 1 0242 442 166 anase 0242 155 935 kai se edanu ye busumi dubako ne da etoso 9 aye 4th November ama intinim dia wo adepam ne semna yemu se obi wankasa wojuma enka emmoa hwe ewo economy we mu MPP abaye ne timudi a waso ato agu yensu sei media mempese to bekumi ansa na mebra so hwe won asema making bet kakra me di enti ayateme no ne kwa me aka ne de ye no ano no me ma me kwa me ntumi send ne skama ne mfa nto edro esai 11 na no oluma kai ya woto ya wakase mi nkoyi wo port emfa be ubei eto am twa wo port wo no COVID-19 nyina aka ho kra de enye me wanwa se otrofo na okase obeyi free taxation de akọ production no ene wode to ekum ye wo mai musa me de maye madwen dada se afi joma ama na NDC na metoma ba ma omo esane se me wodidie woni mu ne bohye nyina mu o se enyuma nkuma wo beyi VAT free wo mo so yenya afa ne ye bi enyuma te se me de se enfie mienu edi nkan no ye ntwia to o se 11 ne betting tax ni misie to nyina wo beyi free wo ma ye komu ahan me
John Mahama Samudi esane se waye bida chale kojo woni na wo afi ensakra mena so to abama nsakra papa to abama John Mahama NDC Anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi ha nyina se on beka se ye nye enti Asante masina pan asese wo sre akane mampani Mahama so won hwanye akwan ne ye no emuaya ode ma Asante mani wo sese wode sika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enunti na wa mampuntu nyuma se fata ma Asante memwe ende yi wo hwa Asante memu a aban eyi akwan bebre de tentene no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade so nko a watu di agenda 111 no ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport and free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na tu ababo ho ban tu abama number 1 tu mabaomia Krobea nie okay arafo yadamasi buru yakoya yaba aha ye 102.9 aha eye otek Asem Beba Dabi dwumadie no na waso dasuguso a awia wutie awia yi ba bibiara awowa wutie ye mo adwenkyere binom a mo de aba no na awia yi ya beboboso enso ede amamo Dr. Mankwa ene ye call ya ye ne kobɔ nkomo efri awurade fie heba center no ese ya wate ne nkan de aka eye frɛ a obɛfrɛ no na one papa no abɔ nkomo na de wonti asie bia no wakyerɛkyerɛ mu nso ede amawo bade na wie nso ya no aka ya hye ne nso sɛ ye wo Abapa Mall ya eye the biggest online shop in Ghana se ya de ho a na yedidwa na wie wutie mi amene wo kasai ade ba ko esefata se oye nie fa phone no na ko Google Play Store ana bra App Store na se oba bedru ho a de obeye nie wadama download yen app no Abapa Mall na se o download wi a ya no awuram se uwuramu a adofo ne adehye enioma de ebi wa hapa na wie wa wutie mi bia no na wo pe ade papa to a ba bia wo benya ade papa no eya Abapa Mall ye ton quality products ebo ne nso da fom pa na obi ho a woni phone na ode be download ne app no enti wo no beje number yi na wafrɛ waka de wo pe na watuaka yabone bo akyerɛw na ode asende ne de wade abrɛw ye number no de eye 059 338 6133 ena ba konso ye 059 339 1848 na nioma nipa hia wo dada sitremu bia no ye tobi ewo Abapa Mall ha de adisiesie ye dem ye bedroom ho enkonwa empa wardrobe enom ne ye kitchen ho nioma ye behia ewo ho ye ne ankase ni padua ho entade nom ne de keken ka ho ye wa Abapa portable washing machine kura no a eye 399 Ghana cedi pe say afia no na eba yi o ye kɔ afi na ye awieye se o pe bibi di akɔkye wo dɔfo bi ono mo esefata se onu onu di dwa ya Abapa Mall say ye to santena bakrom abeboboso na akromfo ye nya ye twitwa ye bag ye yiye nsika no atwam Abapa aba enti won maye ne Abapa ni dwa se be ya ade nyina bekoso kama enso ede amaye ye ne ankase aso ye no water for 3 miles Sakasaka park hwa mubehu yen na wiei the fearsome 3 ye nomiensa ebenage hebafo ede aba say wo ye oba wo ye bema na wutie me a edro wei na mekamfo amaw se mana moto na kokope bito wate edro no ye pa edro no eye pa se wunya se edro yi bi na se ononomo a ebuwa woni padua ehirechire ni padua no mani padua no ejina yie
ɛna wie hwan na etie me a ɛnioma bi nkɔ yie wɔ nipadua ni mu obi sa me deɛ nana me nsa buo mu problem o me brɛ paa o ɛbɛso a na me yam hyehye me kyerɛ sɛ pains a mɛfa mu no obi sa me deɛ ne ba kakra bi a na gyae obi sa me deɛ ne ba nneɛma a me hunu w'ani no ya na me mpɛ obi nso sa me deɛ no ebi wɔ hɔ ɛma koraa adɔfoɔ adanse a manfuo die ɛfa wɔn menstrual issues ho bra wɔn nya de fearsome 3 hepa plus pavi plus boss no bi na wɔn nom yɛ no adanse ne yɛ mo obi wɔ hɔ no wɔ se asikyire yadeɛ bi na ɛha me obi nso sɛ mogya boroso obi nso sɛ mintiri mu asisi ti yɛsi mogya ne ntumi mflow ye ama me ho kyerɛ me tɔde bi ana me ho no baabi woso obi nso sɛ me deɛ yɛ atenka na mini o obi sɛ wo deɛ sɛ yɛ atenka me deɛ ma yɛ mmerɛ obi nso sɛ wo nso ayɛ mmerɛ me deɛ infections na ɛha me obiara wɔ ne deɛ na mmom sɛ wodwene wapɔmuden ne ho na wopagya no si bia a ɛkorɔn a deɛ aka nyinaa yɛ mfasoɔ na betumi awie saa nso de ama wa nonom hepa plus nonom pavi na nonom plasmos enti no miensa no ye ka bom ene enom de fearsome 3 baabi eto no Ghana ha bia no wam na kope bito nanom na enya well being ne ho adwuma yie na nyina yie na yade a edi so atrantwie no enyera ya number nie bibini na wonte ase a frɛ yɛn ɛyɛ 0542 77 8572 and 059 13 67 898. Obadi achiame. Akra. Me ma wura yi mo sofo ne din. Mashada. Me mbusa no baabi asa sofo kuro yi kura wo. Mashada. Asema awo wo pese obusa. Se ye ni kunu no ewura no mama okwan. Yo akra me dase. Mary. Da. Aha. Sa sofo na wo call no ho foforo no. Eno so na obotaye ne sei. Ba ko ne de na azu obetu kwan. Obi so odu betu kwan. Ba chan. The second one nso e. Be ba chan no a. Akwantu no a. Be ba chan na me call. On so Wednesday no any counseling. Ti wa bia pese o de wa sem kwatu ne bia betimi akọ. Second one sofo na osan ko no bi na wo kire. Sofo na meka. Sofo no a otoso mienu na okohunu se eduabode da so wo ho no. Obi aye obibi no. Me ba cho me sister bi o hand down wo ye ho no. Na o se wo kompa bo ntimi ne ne nkwa na me ne ko. Eno so na obotaye ne se na onyina so ne se. Ba cho ndie ye kompa bo. Me ko bo mpae. Sempa bo bia wo kwa ya na wo di ntira wo ko ana anya sa. Me ba chan. Eno na ye den ya. Ebi ande ne nyina so bi ande. Ba ne nyina so bi no ko ja sister na sorry. Azo wa damfo na ko ja na sorry. Nya no abia na wo so ne abena ko ni. Za abena so na de ne ko ye. Abena so sa. Abena ne de ono wa yi na free na sorry o kum de ho na mo ko da bi o mo ko. So we ka be kakra nkasa ana ngane to go be yi na free mu. Enti wo ko sa sofo ya sorry a wo na wo sie o. Se wa ye o se wo san ko ba bi foforo na ya mu njejew. Madinki akọ bi akọto mi ni. No ya ma njejew kra. Ampa chende bi. Wo san nya akokoduro san akọtena asofo no anim. Pa chan. San akọka wasem. Sa asofo no one osofo ya soro na eben kakra na. Pa cho da bi emutwe. Enibro no. Dia ono ye wo sai owobro no ben so. Obro no. Ba bia ye wo no. Eho ye hen. Abo ntem ho. Eho ya abo ntem. E na ba bia we nso call second one ya okuja obi asore no. Adu abo ne san akopie mu no. Eho ne nso ye hen. Pa cho bi first. Be first na way. Eho hen. Cha eputu ojakwan mu. Eno nso wa putu ojakwan. Okay. It is a main. Pa cho David. This will because as asofo no na ma bribe se kansa o kan say. Pa cho ma me bribe. Say be first ni no. E na ma bribe say kan say ewe abontem ni no ene wada ubesom say. Pa cho ma me bribe nka ma me fa bi asem bi anto sofo bi eso. Okay. Pa cho be first ni ni de o se yakọ ba bi kura o mo frɛ na de onu hu ye no be de obeka. Okay. Afi ye hwe ni say wakọ cancer awie sofo no eka sen na kire wansa na omo awura dem ho
Eba choka chem so obebo ami. Na mo mo ne manka enna ho asem. Menka se woni waka na ho asem. O se die wo se den wo ka kire wa ansa na wura dem wo. Menka se waka na ho asem. O so obebo ami. Nti obebo ami ami so memu ano. Ana meka kire ne se so obo ami na mitumi kɔ a na me adwumanya ska de na akoma so no meto ama no. Sana me so meka kire na wadi kan aka bibia kire wo se wo kɔ a magi we ya na we ne hia me to ma me. Ana na nim sofo no ahia de bi nti na wo ka se me kɔ a meto wa de hia wa ama wo no. E wa cho se de o ka se obo ami ami so memu an ti sana me so medwin ye. Wo dwen ne sei. Se bibi da na akoma so. Na wo bisa na de kro. E wa cho da bi. Na nanka aso beto ma nti wo kɔ duru nanka wo so pa prayer ka bitumato. Dan pa che ni dem. Na afi wo so beto na akoma so ade ama de hia no no e. Ndi abra wo ka kire wo se me boa wa na anso aboa me no. Adwen bia ma wutiri mu se opa kire se obeboa ntimane ne wona. Da bi. Bibia sa ma wutiri mu. Pa cho de. O ka se urade mo ko yede. Dan pa cho de wo de na mi wura hoda. Me se o ka kire se me no te ha. Eni yedi nkomo. Ana me se me boa wa wo so boa me. Die bio no ka to aso ansa na urade mo. Pacho anka hwanto aso no aso osi mi wura dem o. No osi wura hokoye den wo di adwen ne ba. Pacho osi mi ntwen no. Osi ye den. Mi ntwen no. Kwa ntwen na adenti no ama wa ntwen wo ba bia odi ngan tena ya ansa na meba. Wo de hode na ni ho. Ansa na wo cancer dem ho na emum edan ni mum no ka se kona kotwen no. Me pacho edan minim se ho na oda. Se mi wura hoda nti minim se ho na oda. Pacho mebem kakra. Me kwa azole wono mo. Sa dan na hye sa azole no mu ahụ. Aso ba bi o ya azole na sa dan ni hyem. Mahunu. Ye di nkomo wa ha. Ansa na meka se sori wura dem ha na me di bi beso so. Pacho ndo am fa hwe anso so. Wan ka se kwasansu obre no. Ko fa de wo ho bre no. Eno an se kwatwen ne wo ho. Pachan. Wo ko ye na akonwa si ho. Da bi. Mattress nkwa na da form. Ana mi shoes ne nyoma bi ene na esi ho. Ene na esisi ho. Pachan. Enti wo ka se wura ho no wura ho no. Wo ko ye den. Akonwa nsi ho abetena so. Ayi mattress nkwa na da form. Den na wo ye. Pacho me ko mi wura ho no na mi gina an gate na no. Mi gina gate na no say na mi gina ho. To onu nu wura mu no. No obe two gate ni. Enti wo wura ho ndi adwen na wotiri ma na wura ho wie ye na ohunu sa akonwa nsi wo mattress nkwa na da ho no. Adwen bi a ma otrim ani bi ane wankasa. Me pacho mi wura ho na mi hu say mattress ne da ho no. Ana me dwen say adam sofo no mu ana o ka say oboa mi amenso me mu ano no a o ma mi wura ha no say no pa akira na say ne ye sen say o person ne me da na eba utrim sa eba mi trim sa enti kwensi na no nu wura m no o two gate nim no gina gate na chi to o two no gina ho no ro ne ho enti o ro no na o ye den na so ye den pa cho em gina ho na ujina ho na wo ro no ho pacha de he no di kan ro ye me ro me ho me ye be ma me shatare wo he ne de na azezei o shati efle soro wono so de no na ye shirt a ye tutumu ana t-shirt ana we be African wear ana se ne tie buttons so na obiebie na ujina ho pacha wo kai se o ka se bie ni shirt ne ma na obiebie buttons no ubie bottoms ne ba akoma pacha nyam na mbie ma anya ni nyina ba akobi de wo na abie da bi kanyame so asemo da nyam na mbie na taade ma no nyam na mero ne ho ma no o kai se o ka kire wo se bie uzi pro ne kodampa ne so na obeye obebo deliverance da bi obeye honhom ni oba bi ama wo wan kan kire wo se akwantuo na wutuo no bibi si kwan endije se wo kodam ho ma ne be ya honhom nyuma wo ma wo dampa cho ni man kanisa awura kan kuro na mframa mu na atie no dampa cho ni man kanisa ma nwin sese na no ba abeye mi enti woduru ho woro no ho na nso wugina ho da na msumi gina gate na no na won kasa yem no so obi a uzipo anu atum obi anu atum obi a history dress zip na mu dia na obi a na atututumu no zip da mechi na zip da echiri no obi entu obi a na maka
aye say atwum me ho say obi an ma ka atwum me ho no ogina wachi ana wanim na wachi no ogina me anim ogina wanim dampa achan ena wo bie wuzepu no wachi dampa achan ena obi a na waka atum pa achan afei wo bie zipu na wie de ne si ye dampa cho obi e na me ni place to kakra na oni mi jam ma na oni me dai wo bie zipu ana atade enwro yo zipu no kwa na mesi form ewo mosoro ha kakra be si ubrezi ana se ho ye nyina ye hunu bi aha nti wo bie no a na ye dai dampa cho no ode metina mpa o ka meto mpa no so ode metina ho no ana me swale ye nti me swale no o ka meto no na o peja matade no o ro mi we manda no na ne obi ezepo ne ye dai e straight dress obetime biase ha na de wo pe bia wanya onso si obi ezepo no mprensa dampa cho obi emize aha na wo su se obi ye dai so wonde no ope na so ofe no fo akura twen wa ante say ye so ofe no fo nyina obi eki na ma no twen na misane ba ha aka ola so ayo ya pese ehu wonukura bi a wo kan dampa che because oba ma de woni oba be da ba bi ehia no aye ba ko straight dress kura de ya na emere kura chen trouser ne skirt no opia gusuro ase ho a we de obi enu atum afei wo so wono mo no fo obi a obo brazier den otimi no mo no fo obo brazier eso no obi na brazier anso de nya yize sa den kwa be so no fa ya sisi wa miya unse atare no wa anworo ni nyina mpo obi ezip no hunu se ho ne mwa na ojaye ena obi pia ase ha ena obo na adwuma nti den ena wonya wo no fo no me dampa cho yi mensa oyi unsa sesai oyi mensa fra atade ni oyi unsa fra atade ni na so oyi unsa fra atade ni mo nyi wo no fo ana na wo mo brazier na me bo brazier nti o ye brazier ne den oyi minufu ni free brazier ni oyi fa ho ti wa mie brazier ni mpo brazier ni de wa mie so no ho play no nti ebre ben ena onom no fo no because what's am kan ba bi hwehwe maso dampa cho one me danu no ono minufu otamtum o shaase nomo no fo no ansa no ono be da na ono da wie no ono ye one me danu ono minufu ono da no ono wodi hye nanum ne nso eno nso wa hu na wa ntwe amfiri nanum ha da mi hu ye wa wie ayakura anye awura I put it to you se sofo no na wo na wo pene dada da bi me mpeno na ne ho ye wakono dada da bi enti na wo pese wo hwew na hu se ne yete da bi ana bi atentumi nwew enti na wo pe be ma fofra ma na satisfy wo da bi akura we de mesere wa tugas me musa na sembi wo say enti wukunu ebo udua no oba afia wukunu busa wa wanka no kura obodua no enti wo yemu anhyew ya sto wanka no kura no wakoyesa wa utirimu no nso kire se waye wa baba ma no se madwuma sai nioma nkoyi wa famachi first na ntesa wo se me adane woni ni mienu ntam ntokwa wo en wa bodua obo udua no wo yemu anhyew anka bibi anchew na still na ugina ho aya na ne dua no dampa cho debi enti na usu se dua na enya wa na dampa chan na nim se enya wo die ntina na ohuni se enya wo so obodua ne se wo wafa na chi a miwa wonso obi ne wada enti wafa na chi enti die ntina na ususu se dua na ntumi nya wo da minim so okan sa okan tra na wo ka kire uyonko ne sen a odo ko osofo no wo bo na mane sei dampa cho ne yonko na mi kunu yonko ne mpena no ti ne mpena na ho ka kire mpena abena mpena sofo ne mpena ne abena baby ata ne yonko adamfo mpena eni abena na o ka kire enti ata adamfo no ene ko bo abena amane
Sa ta bo ne yiri dua. No on so flare papa no. Sofo no e born amane. O frɛ sofo ne born amane, sofo ne frɛ wo. O flare me. Obisa wo de. Obisa me say, ade de na se na me say, kasa ba ma mi kuna bu mi dua. No ase me mra no ontwem ma. Na wo ka kyerɛ ne sɛ, hwe na wo hwe wo no, ɛno ho na wo kuna bo dua. Dabi. Wan kasa. Chonemi. De wo ye no wan kasa wanu ho. Pacha. Wako school aduru sai. Chomwe JHS. Asem we ba ye no krache, wako bo na busuafo amane. Bacho han. De no omo kan ye. Na busuafo nde apache ona na omugusu a omo pamchew. De no omo abesia ko ka kire sofo no wa abontem ho no. Omo even kura na no mo na mitunu na makunta ba ko ka me hu am ni tu sa na mo. Ba fari se omo fresh sofo na omo fa. Me pese me hunu se Oma ankasa abusua no akosofo ne ho sa asem sei na ye ba no abeka akire yen ne yenso ye de na makrachi wei enti se wo watumi akofa no de a ene ye bra na amamre bi e wo ho asem yenka ba jo ye tu anamo ko sofo no na abusuafo ne nka ba abusuafo ne ba na meka asem akosofo no mo sa di police fo abechime ena o se sa de sofo ne ye ne nkwase asem de o mu follow me ene ye nanti di ba bia meko bia na makunta ba akukura di machi ene ne woko. Okay. Ena wiai nana abontem hene wadama oni unkonwa asofo nyina yamamu nyina ha. Yamamu nyina ha. Nananom a ewo abontem nananom unkonwa asase so. Ye chiachia mo yamamu ha. Ena wiai yamamu ha. Ena wiai so Dr. Dawood ene Dawood Herbal Hospital ano na saa suye yei eya suye ya arofo ne ade hye amutie yen yade ahudwuma no ono modwo se wo ye obi a se ye ya ye ka sei esikyire yade bi wabre pa esikyire yade nti hypertension yade bi moja broso yade ne kan ho a e kan ho ana wankasa wunyina ye wo bre Stroke yade abebo wahwe ho ema sese kura de wabedane ade so ade ama abusua obre eye hepatitis B ana enemu yade bi eye tridi yade bi sabe odwunso se munye enti sese ye kasai roba kura ne yese yede kwa akotum osa na hawo ana kwabrane ubetumi ne oba danso hunsuo ntumi nyem no ene akwanya no aba ama wo se hwi doctor no se mayemu mpuni omo Dawood Herbal Hospital se hwi doctor ni papa ni wadru papa ni ye hwehwemu mapa ohunu de ekofa wo yade ne baaye wenya nyapa de be bia wo yade ne be bia obeko say ma epa wo a papa no ama onomo atumi awo nya asem ketoa kire se wo ba ohwehwemu hunu adekode pa apotintia ama abasa emema omema da from bem no ye ne hwie nye ye ya se ye ya ye ka sei apeja no tumi de bodwuma pa no ni nyina Dr. Dawood nti o nyanko ponnam ne so eje adasankwa ede na ate ho twen bra eje so krapa na sa wo yade a wako enko no edane a enkane na Metro FM ni wom no sa dan no amu na sei Dawood Herbal papa ni butu no odi ni twema ne number eye 0244 886437 afi 0201 681 ofresa ahoma wiya Dr. no ankasa ebeje so no wakasa na wi so Volta Drill Limited yetunsuo o pensu papa nom ewo fia menhwe ba bia o ba bia sese odo wani kire eye ba ko pe simple and short eye Volta Drill Limited Volta Drill for na so do ho to won so a me pa chew ufie ho ubenya nsu panom wadwuma mu ho ensu etwetwa no e ma sa bio ukuro ni mu nana obeji dimpa wanka se ensu adwuma a woyei ubenya customers kire se
ɔno mu tu nsuo no kwa asase na yase enti sɛ ne atie bia no wɔno betwe nsu kroje no ɛna de ama wo Volta Drill Limited ɔwɔ animdifoɔ ɛna ɔsan so wɔn fidi a ɔde yɛ n'adwuma no mepa akyɛw Kumasi akodwo da aban ɛne main office ne wɔ sɛ wobɛsunwan tachima ne dɔma nyinaa nso a yɛnkora bata wɔ hɔ yɛnɔma ankasa ɛyɛ 0244 299520 0244 299520 ɛna 0266 432210 wofrɛ saa ahoma wei a only Volta Drill mpanyimfoɔ no ankasa bɛkasa na deɛ wonte ase bia no wɔbɛkyerɛ mu nso de ama wo awia Ifet Homeopathic Clinic enuro nketenketefoɔ no adɔfoɔ wɔ no mu nie sɛ wotie me na awia yi a ahenema kɔkɔben ɛna Fit Homeopathic Clinic foɔ obutu no odi wɔn dwuma ɛna awia sɛ wotie me a ɔnom ne wɔn fidi a wakra free India na wɔde kyeke nipadua no yɛ nerves ending no baabi a wo yadeɛ no hyɛ adekode ɛkɔfa baa yɛ nyinaa no mfidie no bɛkyerɛ ama papa no aboa wo Fit Homeopathic Clinic yɛn na sɛ wo baabi wɔ hɔ ɛnyɛ duro ne yɛde bɛka wo yɛnya de yɛn nsa so mu a mote yaw wɔ mu no mpemu muntini mu ɛtwetwe mo yɛnam physiotherapy acupuncture ne massage kwa so wobɛnya ho yɛyɛ detox efi na bɛtaa wo nipadua mu as a result of the yenom the ye home ye nneoma a ye no ye bɛyɛ detox ye bɛtwi fi no mo ansroku yade de mato fom mmerɛyɔ wɔ mpam asikyire yade ani ho haw enam yade nkanka typhoid wana hepatitis oba Fit Homeopathic Clinic ye bɛboa ahenema kokɔben ye Benjo Max Company no 18 mu junction ne so wa ye number e ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 ya Bolivia Enterprise what the Future Life Smart Foods waba na aduani se wunya bi na se wudi a eboa ma onipaduani tumi gina yie mo ayade di mo so atrantwie sabe areho se mene wo ka sei obi yade enti yi na ma yade enti ontumi nkane ho nko nipa mbio yade enti wo fro obi kura nipa mfi kire so onim so obesre me pa cha Braja Bolivia Enterprise enu de wanom bia na onim yen yade nuane bia ahodenuro akyemu matontwom ene betu yade no ase ama wo ye yade ne yenuane eye Future Life Smart Foods se nuane ena vitamins ni minerals 23 wom amino acids 19 wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hyemu matontwom de obeye nie faka bra yenchen wo Kumasi Sofolai alignment wo ye ne multi home no ne de animhwe na bra be kire yen wo yade no se de atiem ni mawo aduane esan ye dru na ente yade ne temawo ate ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 3P garlic mixture 3P and also ye edunwanwa say ye ya me no ka say se wo ba misti heba kolinak heba dani heba pharmaceutical shop bi e be wo mu na wurom na wo ka se wo pe 3P garlic mixture eduro ni wodi prekope obeya bi na wo to na so no no mo eboa wo obi ho be da sore na wa brepa wo ne widiem emu jani ntumi inflow ye kire se srade adore no ezisi sintini ne kwan ne cholesterol yese ye wosoro ne immune system ne kra ye very weak nti yade e de ne hwe hwa ne se de ne hwe ho wanya bra pressure se ne atie bia afei na pode na poso ota yare tumi kra honhono te se duabo nso na nya duabo onua se wunya 3P garlic mixture eduro no beboa wo eduro ne betene wo eduro ne begina wo ama bibia anso akoso de ama wo baby eto eduro bia akwa abenya bia number ye 0248 928824 and 0201 000021 ewie wo yade no ebeko yade beko hebal ye wo Asante bekwai dominance zongo frafra hini fie ho ena yade beko hebal ye di adwuma yade beko hebal
Asante be kwai dominance zongo frafra hini fie ho ubehu yan na yade a abedane kwankro wo so a wo ko a enko no oba ye nchen a yade no ebekọ ye din ene ye honam ese ni senti ne se wonum wenku da tu won ebi enam yade bi nti wenwu ye ni na funyam na dan wo haw stroke yade aka na to ho esikire yade osa obi kura tumi hohunu te se duabo nso nya duabo koko pa ni pei wa kwa koko ne nko bi de ye hernia obi de ye prostate mu haw obi anya problem woni dompem serious problem in the bone eba bedru yade beko hebala ubenyu ahoto se form yade kura ne wo so a de hia ne so ne ye behia ye no manso nie Jena Freye 0531 60 2710 0531 60 2710 your number no and now we are Lactus Enterprise e wo Kumasi ya oba duma aseda house kwan so e na mo behu yen Lactus Enterprise na so do hoto yen so a wo besi udan Ghana ha betim te said your wa abruchiri yes I mean it Lactus Enterprise yen niema latest and now modern fittings amadia yo fie no oba Lactus homa ye ma modern quality and affordable nioma yes I mean it Lactus Enterprise your PVC pipes bent fittings your Turkish doors your paint your chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs your normal bad boot so oba bathroom accessories are you use your telephone shower set your complete shower, bathtub, jacuzzi, basins, shower glass, corner bathroom panel, toilet roll holder, and water closet, mirror, water heater, and a water. So what a pumping machine, a ye kama, baby, I'll be a Lactus Enterprise. I had ye and a punkutu near tone. Your number is 0242 61 6585. Freyan yo 0242 61 65 85. Ebra onyonko abna ono na ye wadamfo ono na de ko sofo abo ntem asore ete se yese sofo awewo hukuna budua ama hukuna te asem no de na abna kan me ba jo eno ne nso mami enu kan ho ba mi fie ni mbe kon ye abna ene sofo ne nsore mami enu kan ho ba ofie no be kon ba chan but one carry me wa chan was in try am dey to sofo ne so adenti no ka say yentro na dey to sofo ne so ra cho minimu de sofo no wa ware ba chan so awale owo mampu enyo ne nete nyone nete asori fie o baabi a wotene ho ya asori fie wasi ni fie ene ode fa baabi a ya asori ya na asori ya ankasa pa cho asori na no wote wo na ni fie na afi no osi no nchen o afi no osi no nchen e wa abo ntem ho a sofo e ba ye wa hu se mi mbusa udin mashada o e ba ye wa hu se mi mbusa wa sori ni din mashada o e ko minuanum binum ho na adwuma ya ye eye nkita ho me de ya na ha me se ebia adwuma bekọ baabi na untumi a ebro so a obetumi di ama anua sa ogine di so obetumi a obeya ama wo me da bia meka radio adwuma ya ye sebe onu a eka asumdue peaceful coexistence ewo montem pa ewo Kumasi ha in the radio industry your sports for asa we sports for sinchan asa social program ya ye kura de ne kankan unim say bia wa unua onni ye social program na bi no otumi bopa tumi shada mani pa shada ko internet so tumi ebi etan but they told the beer you sit back you ask yourself so kwa yaresabia ni ekoyi obi hu adwuma say hospital we want to me a we referral no de call kesiem
se kase ni ntumi nso a ono nso ye referral no ode kɔ komfo anoche saa nete eno nkyere se we ye baabi etumi refer kɔ no ono antumi no ode kɔ komfo anoche a ono ntan komfo anoche fu da bi ye nya ne saa ba da nya ye adwuma yi mu ya adwuma yi mu na nge etumi kosie photo nyina ya do be ko ni akosie o ya o to de bia ebi wo ho kra enya bontin su ni o de wa woni ni wadwuma kro na mu na akra o ebi atai ya o abaya wo I put it to you say sofo no enya ba ko no wahwe bro ba ko pache ba ko eche no kanu no flem say mem samla ba na enye ma adwen say o say me senti na me nko me say I put it to you say sofo wa nyo ba ko wahwe bro ba ko kanu kre ba ko no flem na me nko say asoro na me mpa o me enko be fans na me nko ba bi foforo hen pacho ndi mni se hotel no kan de anso na me nko o ka kire o se me enko ba bi foforo pacho adenti no anko pacho se nya ma adwen se o se me yesan nti ma nko okay me se ma sheda ensem beba ena wiei awodadie mu nchia enkomawo happy birthday to you your friend love entwibuache Miss Love entwibuache na o maame maabna ya wowo atonsu munako ene obaba Alison Ewrama abusuani nyina se ene wudi wa wudai Love entwibuache osre nyankopon ni nhira na ho bambo ene ni nyinkyere se nkan happy birthday to you Love, God bless you. Afei awodadie mu nchie mu nso kesepa nkomawo ye frau Deborah Edujemfi SG Bank ye wadum ena Debi oye wadwuma ene dai ma Edujemfi wanya afeko ede aka onfie ho accountant yo wo Tech FM ha Payos Ajeman ose osre nyankopon na ho bambo ni nyinkyere ene ni yokuduru honhom senkan happy birthday to you Deborah, God bless you. Obadi achiame agra so unse nejo nejo dia mi yeso atemase metiase ba very good afi ya dusua de ebi wom owura wo wakọ baabi asem no amaka ewom so obai wakontakura di wachi ewo baabi a okọ ho ene waba ha obai agye atum wahwe no wapa ochew afidie ya so me ama ye ne ho adwuma ma na pa ochew ewie ye no edue ewom no makwa akodane ade na ene ewunyai manenka ade actually sofu ni ene emia because of sofu awayem sa usa ni enye dan echi na obefa mimi nim di ohumi bia mimi nzamra asori no ne me kasa kama na mi nim se waye sa ade ndi sa ade na waye ndi e wo se minyan mi ayu no no apem kase e no kure ni nkwa e be fa so a e be si asem oba de achiabe akra ha osofu ba bia obi a wanya ko mesko aba ye hia wo ha den la ye hwɛ de e be hwɛ anya saa akra adesua wo menye oba we nko na aye ehye bebre entumam na nso so ekuro ni nu koda yenko awura ni onye na adwen se obeka empoduabo nyina piem wanka unim so trimo de pa odwene wo ba ne ho odwene wo ba ne ho okay abi oye wicked ka odwene wo ba ne ho pa nka tam na eti bodia na sa tam na na so obu nkotodwe pachew kamu nokre enzo wo nyina na wo twi o one ne kra nkoko ankaduabo na ama ema ebinom wo akokodro sa mistake we hweye
wate pachi etumi ku nipa obo okuse ne nyina wanka duabo nyina ba mu wanka na se duru bra obeka no afi de ne twase woka na waka wone ne hyeda mu kura wanka o enso na wote afidike sie wei so kasa ane one me ada enti wo a wotie yei na wo de waye bie na wo sie asie no ho asem beba afi ba bia obegina obeka no na fere chen ba bia wugina no awura kwari 3 ye se na wo pa mu aka na kanafu ba ye kakraka na ne nasi atatai na afei na obeka sabre na e too late ni 3 ye se we di apie ntem amanaka ebinom ohwi amanfo yerenom pa amanfo yerenom asofo no mu bi so bi amanfo yerenom de akwankyera huhumu na nga sofo betumi aka se kodampa no so nanka memebo empire ma empa so ne ebo mpaye woni ne wa asori fie wa ntimi amon mpaye ama no wa betena wani mu abu nkotredwe wa ntimi amon mpaye ama no owie ya wo se kodampa ne so empa ne so ne wokobo mpaye de ama no hwe me oba me bunu pa ene ne okọ ya BBC ya oba ya no abeka ndi se awura iti ya wo ka se na me mpese me ye bio ede ande nyina no se ka sofo no ye obi a obeka no kure pa nka be ye te se ya no mu die ni bi oso awi me ba ko pe obeba oso oboa ma hwe ne be se me ensa woso me ne na da enso ba ko ne be ba no woso oboa me ne na da ka bo se no kure pa ewo mu no ebepie emfa wo se awura opene so wawro no ho ema ne die because of say ohia sofo ne mo antia because sofo no ka say obeboa no enti ono so moa no we sofo ba we yi bibia to nkyai pa muka wo ka nyankopon de bechew wanka de nyankopon wo va nkyɛw wo ba ka de wo mu nyina se ane ana se ni si ye ema awura yi entwa emunhu so cause ne nsɛm ni bi wɔ hɔ a wotimi hu sɛ efiri ɛpoase na ɛba na nso so friend sɛ emfuturo ɛwɔ ho ɔba woni wukunute na wakɔ baabi ni ayɛ wo saa no wobedu ya ka adano a ade achi su na di na watwemienu ne bosome na wanka ɛkyerɛ sɛ wo pene so ɛkyerɛ sɛ wo pene so awura yi kɔ ba yɛ nyina na ɔda so kɔ asɔre no sɔfo ayɛ use wa nya asɔre no nanka wo hunu kura na ayɛ mu ahyew sɛ sɔfo yɛ dimawu minsi ho bio nanka yɛ bebusa wo sɛ adɛn na wo ma nanka wonya akokodura pai mu aka sɛ sɛnti na menkɔ wo di ɔda so kɔ da bia wo bɛkɔ ɔsan akɔto collection de ama no wasan akɔ frɛ na mo frɛ sɛ papa ai mo frɛ sɛ papa wi no enso wada so frɛ ne papa na wo senka wo sesa die no eye ne mi wura papa ba ko no asesa abɛde mi wura endi sɛ wo ne be obe mate ho ne sɛ wo kɔ ba bi ade ebesi no wo ba ne sɛ wani nye ho de a wo ba aka na nya dance ye sɛ na wani nye ho etime ba ya na mbɛka aye we nka sɔfo no kontimi emie bie na no kontimi nya yi sɛm bia wo ba bi a enko be ba be bu nkotodwe apakyɛw na wo su de wa mana tena hwa amaduabo nyina bam sa bodua sa sɔfo kro no a se matwam ɛwɔ Yesu din mu oba obɛkyirim 50 cedi a oje ye no die nti ye de sa ma me wa hwe no wɔ Yesu din mu dabi Yesu din mu die yanwe yanwe Yesu din mu die ede Yesu din mu no ade hwe no ono an din mu se wa hwe ampa ne din mu no ode hwe se na meka no se bibia ye Yesu din mu asofo de sa na mu yusu ehwe bibia no Yesu din mu akura okay wa hwe no wɔ Yesu din mu oba na obehu enti wa twam su wɔ Yesu din mu okay enti awura no wa anya de okay na eti aya de se waje atum se obegya bibia amanaka ema no mo mugu mu kunu no mo adwuma o ton mugu mu kunu mo hufie o ton enye ya mamre ene ya mane se oba wo ne be mate ho a ufiri na chi kofa be ma foforo ka ho eye musuo sibi bi kire sofo de ma me nedwo
na what you your election na what we nti be busy ba omra na what ya ukuada Wednesday Wednesday osofo ukuada etena afaboaboa wo ho na se ukuada nso na oye cancer nu no oye asori ya wada no wan pebra mabra unya bra nya de me se ka kire nse ukuada osofo ayi ya wa asori din de ayi ni ayi international ye hiawo e wo fie nyambo a ukuada good task sane udin kan ka kire be no sa enko sa krache wona asemo ato nyaabo trema wo ho na me pam chaw se wuye obi nso a wo ka na yes the idea we na mre bi mkoye bi akwa ma me se see from you hey on we di says no we wie no akopa keka na si baabi na ka uru ese peneka odi en kama chiwatum wa ka e bi e be ko long journey se bi akumase oboase wo de freme na Krobea ya o freme me fre krachi na waba behwe brunya nso na ebei o de twimi kurumfu abakumase de o makwama me ubenya ka ni bi atwi wate ubenya bi atwi awura koyo homework ye nyambo ukuada oni sofu be bompuni na abeye wo mani madea ene madam e chiro se jatanisia e dane abodam ho de enye papa mu bio e de me kan off air man kan on air enti Dr. Time da so medima for herbal clinic waboa yen yankopon hira papa yi yada wasenso ene wachitai onua obakumase abu akwa agogo a papa no the time beto yade ne so amawo din ka je ne number 0244 774282 and 0245616336 yade bia edi unya no hepatitis ABC stroke kidney mu haw mreyo wompam awo pe low sperm count hernia ulcer fibroid menstrual disorders ni nyina no papa ne yehu adwuma obeboa arofo e mane ha se ne mamu anya si ene onse ma amosofu ne din mashada onse ma amana sore ne nso kra din mashada yankopon ya adoma ukuada mu nyina obia betiefo obeka bi ye fra me Krobea na Yaw Asante abrantia mabre Dr. Kashe betena se odi dwabrim eba your election warehouse ubehuni